before ba HM so akwo papa bi emu said densuo. Na wa circuit court na kwasetena wa share sakrachi bi enkoda fiase emfinhia no dun wotwe bone a waye ye de mu nsem ahodo ebesom. Afofro pi na ka we mu ho na wiabre nuanu mienu. Yesin konya yede ba som se Asem Beba Dabi kaseyebo. Awie yaboafo wo mo boye piam ensam no yetimi abe ediama mo eye perfect series books abusuafo. Wo mo ba juba pa esom Ghana desuafo na ne wo yawofo na ye hwefo na se wo tie mi a bomode asaba ma wo ho ye ha na enwuma papa wakopa bi dia ma bofra no no kwasem no se genius na ka to bosa hwiajatum se eye sase enwuma dodo na ne wodwa so na so de yajatum eye perfect series books of fitness ko si JHS singis na ape award people history of Ghana RMU computing ketu science and mass ni nyina da obenya bi ewo wo mo akache afenezi for the numeracy language and literacy over ketu phone computing coloring and writing ni nyina ni preschool books awodo ni nyina da no ebusu ewo perfect series books wo makache afe JHS for books awodo one pass question books ebo wo mo en social trend eya memneme fofo de man nyina ya tetu so hwi ade amamo eno ti avia ya kanfo de amamo wo de no to nchan wo mo abenfo koku da meba mock exams terminal exams ana midterm exams ani nyina da wo stress atene kama de mo bo no kuma bi an wo beje wo ti school run no ya kanfo de amamo kuma se puto de obenses run kan so dan so my first of afei bora mo memu ba bia ya to wo ma papa no bisa perfect series books wa homa nie fra wa mo so open the dodo mana ne kunkum no eye 0243 29998 and 0540755465 enei anomne ne vital milk se wo ye yi a eno a where now ye vital milk party bia wotu bia eno na ya gya tuma ye de servo wase ahoho no ma wo manige enti BBC bio na aton safra wo ma wo de ahokeka soronko ana eba esan se enioma mpanyifo atranse atwetwe ede aye anomie no enuanunu ahodo ahyemu ma enti bi koni padua ma eboa ema pomuden ho nsem so gina yie obenom vital milk no wanya calcium omega 3 6 and 9 ni nyina bi be koni padua ma boa ma pomuden ho nsem agina yie na mpanyifo so yan kan chiro se anoni a wono de ba adwaman so no caffeine nsem bi animu enti akwada no mpanyini nom eboa ma ne o ma nyina konkan na emfaso de amofra ni nyakora de ewo soro pa ebie wo ma dwinim de wo so bia akọ sanso na won we de ye fe ema bibia konkan wo mo na sorto vitamin choco banana strawberry vitamin champ soya milk drink wo mo woni nyina bi wo hono mo tu adwaman so an opa bi ahwehwa won sa beka na ne o ma nyina konkan de amount ano ne ba kwa ne ya gyato wo ma gya na yimu eye vitamin kano ana ya gyato mu wamunu nyuma ku awie wo mo boye piem ensam no yatimi ade asum samofo ya fa John entry boss yakon enyanum ensam yede ebeso midin eno ba afia aboaje wa mene abrewa ba kofitwumasi afei ensam no ni nkyeremu ni Asem Beba Dabi for asam no de enya ba pa ni yebohwi ni de ni akyeremu ewo kumase bibia ni kwantempo so abuja for man boy for ba etemu se akrofo ranfo kwamukafo bi ene sprinter basi mienu akwakwa to hye so ama post for kura abamu na mu chemu de ya man boni kwame agene mbuate na ni de akire a ye kwa homa ne so ye kwa pasem mu enkyeremu kwame ma hen na je sebro no ba ya de ye de onya kwa le bia boko asem ni nkyeremu ankasa ene sei oni ba me da se mananka kronobo ani ho ani mana kofom so ite boy for bi wo mu a de sina no tete amanfo e ba sa na ko ti problem ahese won e bob ban ama amanfo so ho atawo man na no na abambofo e apotifo e de abetu yase na ye akronfo awemfo binim ye madwen senka omukwa foto hye hye bi so nam so amono de abo ani ye kaso chima tonfo no kwa de tu akasa baako ama baako na treste na mo bia de twem ya ana sawo de chim ebo ye isanse de chimfo ni ajwa kwantimpo ne so a nta baso bi ana lo de nipa ekọ ye isanse na akronfo bi ekoto hye omo so kwantimpo ne so senko jo ho ne ma apo nya no tentem paswa ana oduro
na ho do chese akonfo ya point two boy ni ana ya ke sakra nchema na akonfo ni kalima obia ekwa pump action gun maybe na omukwa exchange ni no na bra post no nchema mo sha so mo sanitary no bra post for no so when it come ma post for sanitary ko ya se itu kasta ba ko mo na idea woni eturum eganege ba ko chese bo ni ya sabia no na adokota for ye say was free enti ye ka say the ochema owo aferi government hospital hono wa wonum ehweno na eno na approach for abama ne say success bi so iko ke de bi gane enti oboga na so nyama ni 21 cm ma say the kobasa oga ho be obi ya sabe be musi track obi no de ta and so no ya posters to bia na eyesa akrofo no bia o say ye ka say omobomodin bia se ombe abua na akonfo mo teach mo for asante ha na for check how dia na opa na asante manche de customer post for ASP governor hianyo e de kata ba montin so che say the importemo ni atimfa tempo akonfo ekiti amanfo so no wonu e de police recruiting akoni na so a obebe na akontofo so aharo mo ti ba ko se mo ni ho nsem ni na che che ni di ni ya de mi ho hwemu wi a under the two na ni ya de hia na ni ababofo ni ndra kasa ho no ono hia efu na mo nti ka say die wa should want to do ko kwan so and conform ni dia post for the kobo ni wo bro mi man so mi yan ko so mi wi asin tu akasa na concern da ko efrem mo enu mama ne ba wi abre wo de ababa so mi ye why for man boni kwame ajenim buatin china ya bubraka akopiem ewo bebia ni anwa so bekwa ikropon mu western of mantam mu na biaya asem no esiye eye seshi awaso na eneyi ukọ seshi awaso ene ne mronten so a akoye wusun adwutwa ene areho kese pa enya asem ketwa adehia kire se enso ne tigu na no joda no anwumre na se ne enenim no enso beto ne mframa dikan mframa ne banso a na ayere mo no ena musa na enu achi agrada no so ene namu na eno ena wonom kire se ebre nso no gusu a eto na agrada kese bi eteye agrada ne tiachi wonom kire se wo ma hu hwebiem adansefo a wo ho ena eka so meti se nipa no bi tiatiam se agrada na kumkwada no ampani ampa won kohwe ankwada mako nan enam agrada yi so mo nyina to na nanom wonse do na ba kwa wo ka ho enum de enkwa wonimu nanso pira akwada na pira no ano odin pa se bre wo ayaresabia pomodi adwumayefo ejina ne so a wonom epre ne nkwa na asem yi ba ye ne adansifo a wonom ehunu ne ekọọso no abonkomo omanu asem eni yung asenso no sa iba ayem eti na be 4:30 mo anong piso ko bobo o achirasi yung asenso no sa iba ayem eti ayem tiana na to bunga sa se unya 5 kimo mama mafo down ko na se ba kuna ufya ono ya se ba ka kuna ye 13 years ana ne chibanzo 10 years John John so ko bo na be for the kina mte se sakra ndi ko hu ya na ko se asma do se jare yadi ana mo be film se business acho kwa no mo nyina kwala 5 nyina na so mo nyina so na amoka kan kwa ne ko kai enu achi assembly member awaso abato mpesua so no monyamfo Kennedy ayite wisdom wano so ne sentwerefo bonkomo ena ofa sa akwanya ne so no otu awofo nyina afo sai ne ensuo no esi yanimu agrada no wosra wofo sensuo no ani ba fam sa na obi aka ne ba de ahye ne yam na agudie basa wa abere ensuo to no mahwe so mbeyi nkwada na free sa akwan ni nyina so na aboa na enioma bi sei yansan so ntibio no asi highlight fanse ba de be ma wofo titiro ni yankasa ye compound na ye be bi ni municipal yi mu ni se aha no we ye de to so mi no asi highlight fanse ba ko ye light na we mu de aye tender nti ye be sere awofo no se man se to na social welfare for a program bia de be ma wofo titiro ni se awofo no be hwe wo ma no eyi eti me ho ni se
awofo no edu baabi a o se omma no omo ben wo mo empo ebra eye saa high time say nsuo ayere mo etete saa no o se mo fra no ben nne ye lighting eno ma bia nso wo fie nyina na o se etumi edundum no se ade ayere mo to so a ade o haw beba na o ye ni beba nsuo muna ana bibisa go se ya ne nya ne tie so se nsuo e wo wie mu ankasa a we no kra de eye ahyase se ye be sere se awofo ne ahwefo no be mo ni akonkwala no ho eyi ade ama na ne kura mu ena yamane boni Kwabena Dixon asami si yi wa kompotam honomo na wakota sensem bi a wato yenkrai wo semi esi na no joada no woni se na isuo na entokra be no tia isi esase a egugu no na no joada from jump to bi bofa mu woni se empani se isuo beta from dinkan enti from ne bofa wati no fa se pa ya ene isuo esase se eto na yekọ ekuro ya eno awaso brono a ede compounder eno ewo baabi ni anwea so municipality ni mu ebe nsuo ni eto no nkwada enum ya na chese wo mu di agro kanete na di esusu no ubo se nsuo to a se wutu fie wo se egu tarazo na se bi abama no so otra ene e wo di ewuro kakra gu so na wo di mirika no ato ho bibisa mesa se bi ni woni ntino enkola iti si nsuo ma na chese wo mu edi agro wo di agro wo nsuo no na eho na akwada no mu baako ase uprai enti abra wote form na wo hwe pira no na wo mu maka ni nyina bi twehia no ho akwese bobofo bobo na baako pira referee akwese na chese players na big day no mu nia no enti wo mu be se wo mu nia na de na aye no yehu ya sa yere mu ate ya plada na to afam enti to fam wa na se enkoda num na amunum wa na chese baako ato enti wo mu anai se wo mu ewo mpotem wo no compound ho no omu hu ya eni se wo tietie mu a odumfo eba ye no sankoda egu eka mu eni green shield hospital ya no what we be kwai yes of course they be a doctor for bit me ahwe na nkomap today enkoda yi enkwane so omu kodu ho nyame amfa fie e ma doctor for bit no mo so na kire se eni pad 9 no a omo ye nkoda no wo mu nyina ayi nyame de enti emu ba ko de ya ono yekuma no wono ena ise de make say a doctor for ti me gina mu apre ne nkwa ise de wo mu so na wo mu se obenya ahoden we eya rewo sem ne se de asem no ko baaye no ba bia asem ni esi ye no eya adwumayefo a wo mu ye adwuma ewo Ghana bauxite enti wo ya bia compound wo na ho ena adwumayefo no wo mu tete nanso obi anka bia nchem ena saa rewo sem esi ewo awaso ho a we akwa ya rewo sem no mafo do no a ena eka eba saa no kura ne bi chese de mpanimfo kura pa kombeka se bi mfo bi mo di money ene ebi obi apai wo mu ebi so ka se bi mfa apa na ya epai ye no ebi ana ebi mo so de ye omu nyanka ma de we akwa ya nsem a areho sem ni si nyina ati no so twetwe omanfo bo amanfo ebi se bi so wo we yamane boni Kwabena Dixon ne nkra to di free sehwi awaso ebaye eno no areho sem pa oba utek 102.9 radio TV honom na obehwe bia enyansam ketwa bia ya na nkwada ni di agro ya agrada na befa wonom no ompaboa nyina gugu ho aya areho na nipa kosum wo mu fie ne sum pa nkwada nan na magrada ansa so wo ya nyame dia akoya areho sem ewo Western North mantam no mu hwa ni emfa ye ni enchem advertisement ahin krokuma se ofori krom na for kom bia wo fa ne seconds down na ma for beka enura anwumre esubrinti mi to ya na nya sem kweto akura na na no pa ya de hye workings down sore ya eno kwako hu owura bi emu se eda ensuo mu ewo kings down na no ana omafo je se nyame nim nie abo mo pusa pa ye omo nwanwa sa ye omo awerefo no mdo mo susu se enu esubrintim na to ye ne ka ho bia opani asa bebesi na yenim na kira kwan yenim ni din ni bebia wo fire no
wo mu susu se ensu no je mu saa no na bia ensunsuan esuan na se a atwe na ba bepie mu wo forikro mansi mu eye kings down no na meka se de aposifo ne atorenche mu aboafo sabe wo mu ye bia boa se na be ya owura no emu no wo betimi ede akomu kura bia na hwehwemu mapa etimi akoso asemi beto odwane unit committee chairman a owo Aloga East abato mpesua so wo forikro mu mansi nim honorable Joshua Kukuba ono teka se abonkomo atrem awosami sene omanfo esihu ye ana fe be 6 more ana menya call say efuma me bi ho friends gawo o dran ga efe be bi gawo sesan si bi fa ho enti gawo tade wana na mama ni fem ana pre mat ko enti na no enti to si ana omo yi za alumi no onsi enti nkola no ko ho na mo nte nipa bi danchi ana nkola no eroshi be bona mane na ofrem enti me dru ho na me nse ye bi danchi ba won su ni finfi obutu nti no a nani eti nchi ni enti my friend nadmo fo no ofurikom nadmo ama omosu eroshi ba sin site of the share na me share no mo say this omo free police for na on the ticket statement to be answer enti maya ye twa mo na say delay enti me so am committee member ba kuma no ko police station for here e ko throw statement o ana police for no efa ema omo other police men ni bi omo come pe ni omo na omo ni na do me come go na omo me yi ha yeah ota so na omo ba side so na omo e ba be si si no yi ni fan che ni yi ni mpo okay se wa ram e be smile say e free area ho na say ni chini fu de na ba unless e yi ne e chene na e fe ni se hun ni ni e do so free area ha na say e bi nso ka say e chini fu be na ba e bi nso say answer no free because we na share ni James ne top ni James ne down one e ana ne boxer shot nso eya e show ntino ni ma sa de nya hu ni ma ne pa no ntino se ne o ka sai abusafo anu no ntie na ewudihye bia pie na se o ma afia obetimi abomoden akofori kromensinim ne mpanifo akwakohwe se eye wudihye na we no unit committee chairman awo Aloga East abato mpesua so ana electoral area honorable Joshua Kukuba aniyete ninkan ya konfinfin mantam ni mu na gomua ana yede moduro yi edwa kasie bi gomua junction eho ana wo na de hye wo ho no mo kire se gomua dominance junction ho no mo break kakra ni akromfa remfo no mu di ne nyonyono na de twa wo mu nsunum eye enano memende etwa mu yi akromfo ba won so ade chen kwasiada etoa so na ne dwoada kra de eni enyan wono mo kire mu se enano memenda ni firase ne restaurant bi no wo kire ko junction won beto sha ade hye wo ho no mo susika wo mo de ko yenye sika ketwa ade chen kwasiada kaso awini ba kwantempon so o makọ bloke kwan ene cars bebro de wo ho je won ho niam nyina na ne dwoada so papa bi a wono ne mamienu wono makodi dwa gomua dominance junction ho no medwa kasie bi a wato din gomua champion complex market na dodo na afle no onion market ho era papa yi ne makodi dwa wono mo ba kromfa remfo to hye won so a wadani tu brane de agu won so a sabire kasai ba bi ono mo da no aye den papa winiba trauma and specialist hospital ho na mpanifo wa apomdi adwumefo pre wonom enkwa eno na ka ho bi na zongo chief ya wono ogomua junction dominance junction honom no take fm abonkomo owura Rahman Al Hassan ana wo kire se ese ne akromfo no omudi won potam ho mle kakra ni no eni aye nyan na ba ku bi esi ya ansa na we beto aso no eno no krachi ni firi dwane mu wonum din tenten kakra wo wura ni fia no moto hye ne so ena wo busa ni sika bi wanya sika na amfa ma wo no dane to digu ni so a eno so koya asem foforo entenei de omo sra ne sempanimfo enyere bambo ni mu nsem e won potem honom na ne asie nyina enhwehwemu ahodo mpanimfo mfrase na wonye na sa nipa bonfo obedi sa abonefo semi won kire wonom na asumdwie emra potem ho na breka kra ne di akronfo renfo no wo mu di ne nyonyono ewon potem ho yene kase no ekwa eye tifido
atoyeti fido mantemu west north region draboso ane yadui awosema fiwa etemu sekrati bia wanya finsia no aduonu mienu ni diane Jebril Hamidu meka se de amabon etese kwakwakoto gamse amnan bim amasabrei wafrimu yayaya na draboso aposifo krata wode ababonten ekyeremu se ewodun bosum ni da edikan anapa ben no nkrobre watu wanka bisem ana emrantie mienu Hamidu Azuma ana abednego enyim eba beye case se ewomu nua epie ye 31st May no se wo kwakwa hwe gold na osemu se besine enya de a wabafie enu ti apostifo emwa na wontimi ehu wode sie na apostifo echemu se ne wote wo hugu mu ekọ bia ye akrache kwakwa hwe gold no ene yenkomna yenhwehwe yenye ne sei ko wiase Jebril Hamidu akwakwa hu na mu se eda galamsem na mu achese afrobi ahyemu mu achese asem na kwakwa ye ho sempa na no oba manese wabre wokoye no na Jebril Hamidu asabe wafri mu onu ankasa no mobile phone eda amnana no sika 250 Ghana cedis eka ho bi ana ne bag ya esan ho ana yesen kwode kwakwa tase gold no ni nyina eka ho a wo mu ehu ye na no kwaso no se apostifo kyeremu se wabre wo yie mu no na enya dia ne babia etines wo susu se amnanim ana otomu na adansefo ne adehye bia ewo mpatem ho ekyemu se ewo sada na Jebril kra se wo kwakwa hwe gold no esu brintin bia to mpatem ho no enya gwakura enuti wo mu susu se enso ne brenim no ena bia Jebril ehunu okofrito amnanim eneyi akwakwafa wo sem sei ede aba meka said the apostifo aboa ama emu no wo de akwakosie dwaboso aban aya asabia mukurabia wo hwe se ehwehwemu mapa betimi akọ na apostifo tema sabe wonso ate wo hwaguma wo hwe na ehwehwemu mapa akọso na de befuma babia no wo de aba betudwa no ewo wa na wa circuit court na kwa setena wa hye se krachi bia wonya finhia donunum 25 years Adinan Mahmoud ana ye frena dodo na abone mrane okra onkoda aban kukumu emfinhia dunwotwe na wonom kyerem sakrachi wo ye kromfo na ne krono ahodo akoso wo wane ne mpotemu ne nyina wo ka ho bi na bra koto kwa asetena hye sakrachi no nkoda adabampuna chi emfinhia dunwotwe no wane ne monten so nya asem ketwa osebo adehye kyerɛ sɛ ne krachi yesi atete wo mo mpotemu wo mene kakra nie no enya asem keto akora na posifo no kyerem se o madi na chi ache wo mabon wanted efri mre bia bepem na wapɛ na kyira wo hu no enti na wotwetwa mu ya no mo nsaka no na enu ada wo kogina akoto ahye se mfinhia dunwotwe won kwadam nya dwumaden efa mo ama Ghana ne nkyekireye na na posifo no eche se nya de hye ni asi age nam krachi ya kire no nti wono mo sre wono wo mpotam ho nyina wo bibia wo mususu se onam sa kwan ne so etu na monboni yibi no wo ma posifo amane na wo mpe won akira kwan no wo yi sen paboniefo nyina free atena ya eno beboa amasumdue mapa ya hwehwe no yensa atumi aka yenya ka chin samson ensam ne nyina da yen fancy samufo afa John entry boss ya kolabo na bade eche na na pia kokoto papilo wo nyina aboa ye nensam no yetimi ede ebesum ye jataba wonu na wie wotena fidi na ti piepia bibia tum de ma ye enwanu ye mienu na ensam no ye de besum ye na Facebook no so no ye brother Amos ene ne mrantie no na boa ye a wamde ye toto so ma bibia wo no onya ye ehwe ye ye ne ensam no ye de sum ye midin enoba afia aboajewa meneme bra abrewaba Kofi Chumasi yeah sorry so akra ye kona mamefa birthday we ntwam na afei ye nya nsore kra sorta se inova we ya wodadie mu nchia ekode ama wodin de Janet Nkroma wa wo yonko na nakwasi ese ye nka kire wo se eneda udi wa wodai osrotumfo nyankopon hira anede mawo wo se eka ni nyina adane so nti ba bia pese wo fa bia na akwaje wani no wo de frɛ no na muni sa ankomo no nti happy special birthday to you Janet Nkroma we fi wa yonko na nakwasi honom aneba Asem Beba Dabi eto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture unia Favi ane Plaxmox mixture no malaria duro na ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive
ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no ene odi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no musa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa bia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka o pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se. Se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ningina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine soa, owo ningina bi. English nom, ane maths nom. Me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, ane naka. Enso am wa prover. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, na se we de. So ko bi kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no say we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams at the mass school. So, here one more at to phone call Putuaja station. Wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato yafu. Odofo, mama mi se wasem o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de ko fitem kwa hwese bibia de yie na ye ni padua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Hello, me did Mamia Dusa. Me dedusa clinic ano. Esan Oteka from OCC Games Ninti. A free Sabre Ekokosi July Busumi Day Chatso. Ye free health screening. When is set in the pedria, ye in Sinisentoma. Enti Brakumasa Swa magazine Micro Gold Danum. Baby Wumpum.
Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumadia Tundi OCC OTEC corporate championship Egwakoim. 8 corporate institutions and for the Agrokra. 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Menshia Prisons and Star Granite and Marvels, IMM Hospital Limited, UTAG, KSTU, St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAG, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAG Amsterdam, and Efredi Agro, Saturday, 7th June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Efredi Agro. A good year with Brenebekoso, Ebini football, Owari, Lud, tag of war, and then Yakika Umbibri, and Unti share Sami Mindano, Esanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Ma Miadusa, Ma Dansini, Ajadu Bites, Genesis Media Production. Olu's Kitchen, Brabedi Di Peche, Clear Park, Abuju so dead, any Danny's creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kordo Ankasa, or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momadia Frey, or 0247995160, and I say 0547982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojanaso, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie. Krobea nie. Reverend Father Joseph Mary James Opokuare. And now Kwan Sron Koso. Asem Beba Dabi. Osese me bani didi a ende mo ha oni se munjanu. Onu de me kom papa mo ntimi kwa kanje papa mo se waja me. Na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi. Enti eba ne se o mete a warija ye na firi me ma no. Ne papa se me be unim nyansa pan o wadwi mu do. No ma so se de twetwetwetwe. Me kom papa mo no ma hu de me kwa ye. Me papa mo kura man ko bu o mo. Because me papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi. Enti eno no ma fa bu ama o mo. Na me pie na papa no o mo sire na me say o papa sa na chese mo plan say wo ba no onko jaame na mu ntimi nka ntimo pesa mo te aworija ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edel o mo pie mo anu a mo se mi di o matem papa ne se mi di na atem dia ende mo ha oni se munjanu onu de me kom papa mo ntimi kwa kanje papa mo se waja me na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti eba ne se o mete a warija ye na firi me ma no ne papa se me be unim nyansa pan o wadwi mu do no ma so se de twetwetwe me kom papa mo no ma hu de me kwa ye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me say o papa sa na chese mo plan say wo ba no onko jaame na mu ntimi nka ntimo pesa mo te aworija ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edel o mo pie mo anu a mo se mi di o matem papa ne se mi di na atem kwame ate sai yankopon adomeja wo ye togo ni mpacho an wo firi togo Krobea so mfra agwanyeve ote teka yija mpacho an o papa fie mpacho an hobi na uyi asase ma awurai ma wode ni container siye mpacho an wa na abobo container ne ma na mpacho da bi ayi ono ani sika mpacho an confirm ya na deny oni obey awo mpacho an yawo one ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada se enkwada ne nyoma mpacho an nti ubeye DNA mpacho an efri ho no a wo ka ye no wa man kwada no sikada edi be say ni mfanse ekwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa free mu amokoye na yie wo Togo obo one osesa besia e ma mo de koy mpacho obo ye bosi watua bi mpacho ani akasai metua 2000 enti ya mpasa aka 45 million mpacho ani okay confirm ya na deny the make nyina no is on record enti dwene hu yi ansa no akasa
ana deny say urei kari sika free kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo ho ne nkyeremu ho o ma uska enti ye ai so o ma uska e ma de ko han dan sa confirm ya na deny say sa dan no a wo ko han ye no time anso na wo je advance say to free ho okay afei confirm ya na deny say urei ordinary juma free kumase de bre won kran say ye pacho de juma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny say ni momo sika 80 million e wo ho e wo adwuma ni mu pacho ho ni ebetimi akyerem obetimi akyerem na sika wo ho ampa okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so auto air condition e be bo 102.9 FM auto mattress tumu Asem Beba Dabi onini mienu kan bo mu ye edan mu nkonya set a wodi ni 15 million eso so mawo okay owo ni fresh screen ni decoder microwave mattress washing machine ni showcase ni stuffing chair AC cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers and an techno spark phone confirm ya na deny ni 102.9 FM eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkemetima to prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la kasagu ha ma me ba 102.9 FM 220 cities o ena ma me de ma me yire o ma 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko father me say adanse for me kasaguha one slow way won slow ni pebia una wen poponi ni tie bachiru ya me pesa me kire on say bre wo ho ase me pega me mu o na ade e wo me say free me kwala abram bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years the booster papa ne say ne madie bashiru manya sika Trase. Wa hiti dia ni pia bonten na kɔ mfrɛ manwununu mfa ho ojo ano aba na da me de me ka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne dia na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye dia o ye John pa so ye John obi ye John ase a kyerɛ sɛ o ye jimi ma me ye ne ka kyerɛ ne sɛ wo ma me yon ko da fan mu fan fa ne ho da papa pa bi so e de ma be dada moto me de matali ase o ma ade a kyerɛ John dey say you obi din ah Rose, John, you say you be Oteg 102.9 FM. Yeah, the Sama Sika said 35 million. Don't go into my house to stay again. So take the 35 million to hire another. You chop that money, you're going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. But you, my don't like to go in the house. Me by house or now the my terms over here. They will fear if you are the open my happy who are hokram poem time. They say I don't care. Talk to me. Oh, some shakana na my born huna. Ono no timi ja mesi wo sara na me ya ba no na ji no me nya hofo ne mpanifo me no nam no tum so odo de sa na mo je cheme man so no de free mitrim ani wunya broken heart de bi nche me da na obi na chekere wo red ye say broken heart na oh me obi a me twa bet pa ntimi broken heart project 102.9 FM ade utwa bet ya broken heart ntimi na broken heart be na cheme bet Asem Beba Dabi ti o twa bet pa dia abruki enti obi o twa bet dia abruki ha tintumi nche no menye sure ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka udin awia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkanfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛdema udin kronkron no adɔfo ne adehye awia yi yɛbɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia yɛbɛma yɛn ho aha na yama yɛn ho nso akwaaba aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM so nie ɛnɛ ɛyɛ wukuada ɛnɛ yɛ busumi nsian ne da ɛtɔ so 9 mfimpinu ne aduonu num ɛne ɛwei saa bere prɛmo no ato apa ho sima aduasa koro awia yɛhyia wɔ dwumadie so se yɛde asɛm bɛba da dwumadie no yɛde ba bɛsom wɔ afidie yi so na yɛba bɛsom yi ɛyɛ ano asan ka yi ahyɛ ne nso sɛ dwumadie asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde suadeɛ ɛbere koro na amu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna awia yi yɛbɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia na dwumadie a yɛdie yi ya asan kai hyɛ ne nsunsu bio sɛ woba yɛn social media handles na dwumadie ni stream live na sɛ ɔjoin ne a wada ama ɛyɛ ahyɛ sɛ woba Facebook ni so sɛ woba YouTube ni so sɛ woba TikTok ni so follow ye na afei like yɛn page no hyɛ dwumadie no a yɛdie no wadwenkyerɛ bi a wowɔ no fatum ɛwɔ comment section hɔ ma yɛn yɛbɛgye ne akan no kama ɛwɔ afidikasie so ne yɛde ama mo medin de Krobea nana Yaw Asante ɛna wia yi ɔgye amanie ɛna wia yi apɛsɛmakan na nanie ɛna dai Krobea jata meni wahia mabedwafoɔ nso wɔ ha enti yɛn nyinaa yɛbɛma yɛn ho yɛahyiahyia sɛ na wia yi yɛn nyinaa yɛhyia ne yɛba abɛsom ɔbɔ awia yakɔ abeburu na ho te sɛn nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na me nso me ho ɔden ɛnɛ yɛnɛ awia yi yɛhyia sɛ yɛba abɛsom ɛnɛ nkɔmɔ a yɛbɛbɔ nyinaa no yɛse yɛde suadeɛ ɛbere koro na amuo no yɛsan ade kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti ɛnɛ wia yi nkɔmɔ wɔ hɔ yɛbɛbɔ bi yɛbɛsua adeɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛya kwa me ho te sɛ na adumara kwa na uku ɛnɛ yɛ midweek eduru midweek ni sɛ yi a emu nsɛm dɔɔso kyerɛ sɛ yɛ pae na wɔtwe ne mu biara no a nsɛm a ɛde nam no ɛyɛ kɛntɛnma enti ɛba ne sɛ yi a deɛ sɛ sɛ nipa da sɛ neɛ wɔyɔ ɛne sɛ obu nkɔmpɔ hwɛ w'anim naanu na abɛsi atwam korɔ no sɛ nansa ho sɛ naanu o bu nkɔmpɔ na hwɛ mu na hwɛ deɛ aka wɔ w'akyi no na afei hunu kwane a wobɛfa so a wobɛtumi ɛno nsuo ne tɔe sɛ wohwɛ mmerɛnkɛnso ɛyɛ soro kɔda no a wɔbɔ adeɛ yɛ ho prediction no a ɛde nsɛm woba o sɛ soro kɔda no ankasa toe ɛna firi hɔ ba no nso nyinaa no ɔbɔ na ayɛ catkis anaa me yakura se catkis nye kumase die ni bi sa se daban na me catkis yakura se catkis sa ni ancha obeba kuru se kono ngoma mponda se ho na ye course nya bishop eka ye ngo ancha obeba kuru catkis kuru no mo nyeme ombeje wo hwana se wo mo nyo kurase catkis ni David nya botre obeba ana obo fle kurase obeba David ofiri o David ye ne beba kuru David ai kurase catkis na de che kuru kurase catkis no ofiri o nye da bia na sofo wo ho de sofo ni ho a wo catkis no wo na wo ye service enti ende wo catkis no na ba odi e ba mo train ba to tomre ba e ka ho and your mama catkis na ande wo na be ya asore wo na be preach wo na be bibia sana ye no kurom su de da bia asofo wo ho ntia na udi mate ti akurase de ne de ede okay mate adofo awiai mabedwafo na wate wonka no na awiai nhyiamu a yehia yi ade baako bi ewo nipa ate asefo asase so yendada setena mu yekɔ ene ye bai mu adofo ensem wo world ensem a ewo world no ebi ni sebe wankasa unipa dasani a wonam sebe wanam ntuo anamoni a enipa dasani ubetu ewa abrabo a ye boi mu eno de be kyerɛ wanim kɔ anase wachi san
hwɛ yɛkɔ a yɛkɔ yi abrabɔ ni mu yɛtumi kɔhyia ɛwɔ kwan mu sɛneɛ wonim sɛ kae ɛnam kwan so na ɛkɔ a akwanhyia tumi si sɛ wohwɛ nansa yi ntɛm a akwanhyia a ɛsisi na ma ne homene so wɔ Ghana yakwan so no ɛdɔɔso saa ne wiase nipa abrabɔ nso saa ne teɛ akwanhyia a ɛtumi sie ɛwɔ abrabɔ mu ebi yɛ asɛnkɛseɛ bi a onipa dasani ɛto ɛwɔ abrabɔ ni mu ebi yɛ sɛbe yadeɛ bi a ɛbɛbɔ ɛno nso ka akwanhyia ho hwɛ sese yɛ amene wo kasa yi obi akɔ akonya yadeɛ akwanhyia ɛwɔ nabrabɔ a wɔbɔ yi mu afei ne wohunu sɛ sɛbe sɛ na oni adɔfoɔ ɛwɔ ni wiase da bia me kasa asɛm wei sɛ bɛrima oni ɔbaa te ana ɔbaa oni bɛrima te a ɛbrɛ mienu bi ɛne ɛde mmɛgya sɛ ɔbaa wei yɛ yere ɔbaa wei yɛ medɔfo saa brɛ koro na mu no ɔbaa nso betumi de amɛgya no wahunu sɛ bɛrima wei ɔyɛ kunu bɛrima wei sɛbe ɔyɛ dɔfo a ɔno nso taa mɛkyi ɛwɔ akyi tae papa so muntie ɛbrɛ a bɛrima akɔ ahokyerɛ mu ɛbrɛ a bɛrima akɔ ahohiahia mu ɔpɛ ne ho ano a ɔnhunu na wɔyɛ ne ho hwee a ɔnyɛ yie no saa brɛ no ana sɛ wowɔ ɔbaa ka wo ho sɛ wofrɛ no sɛ ɔyere a saa brɛ na atumi hunu sɛ ɔbaa wei yɛ me yere anaasɛ ɔdi m'akyi kɛkɛ ɛnam me biribi nti ɛyɛ saa brɛ no ɛnɛ yi enipa bebree akɔ saa ahohiahia wei mu eduru saa brɛ no ɛna ɛma a ɔfrɛ wɔn sɛ ɛyerenom apa wɔnom ɛyɛ saa brɛ yi o ɛmɛɛma bebree tua nsɛm kyerɛ sɛ ne nneɛma nyinaa sɛe sɛbe ɔbaa na nka wɔnsi ne fam ɔbaa na wɔhoahoa no mpo ɔhwɛ ma bi ka n'abusua ɛnɛ abusua ne nyinaa paw bɛrima no ɛyɛ ɔbaa n'abusua o wapaw bɛrima no ɔbaa ne sɔre tia bɛrima no ɔbaa n'abusua nyinaa kɔtaa n'akyi sɛ yɛrɛ hɔ yɛ gyaa n'asɛm ma no mfii no saa brɛ no na ɔbaa bɛkaakae sɛ ɔkoraa me ne wo te mmerɛ bi sɛ mkaa sɛ tɔntoma ma me wantɔ saa brɛ no a na ɔsɛ bɛkae me ne wo te mmerɛ bi sɛ wokɔkɔtwe mpena mehu yɛ ka ho asɛm ɛyɛ brɛ a bɛrima wakɔ ahohiahia mu enti sɛ wobɛtumi ahunu sɛ ɔbaa wei yɛ me yere a ɛyɛ brɛ a wo bɛrima sɛbesɛbe usi kasɛm kɔ fam ɛyɛ brɛ a wohu sɛ me ho akyere me ɛna abɛhu sɛ me wɔ yere ɛbrɛ a ɔbaa bɛhu sɛ me wɔ kunu ɛyɛ brɛ a wɔno nso abɛhyia abrabɔ mu akwanhyia no bi hwɛ ewiase sɛ oyere ɛnyare daa wokɔ nkotodwe no mu a da onyankopɔn ase tie ɛbrɛ a ɔbaa bɛyare wobɛtumi anya bɛrima sɛbesɛbe obɛbie n'ano afrɛ ɔbaa n'abusua bɛ abusuafoɔ mayɛ bi mafam die a mɛtumi ana mayɛ no mommra mɛfa mo de hyɛ ne nkɔ ɔbaa bɛrima wei na na ofrɛ ne kunu no bɛrima wei ɔno na na ofrɛ ne kunu no ɛbrɛ a wɔbaa yareɛ na sɛbesɛbe ɛnka wohia saa dɔ no sɛ wo sɛ wodɔ me woyɛ me kunu saa brɛ no na nka bɛrima kyerɛ wo dɔ ɛnso saa brɛ no ɛna kwabenane wayi ɔbaa no sɛbe ne baako ahyɛ ne nsɛm afei na wama ɔbaa no ate ne gyimi anaa ne kwase ase hwɛ bɛrima bi a wo nkwa ɛyɛ wo sika ne w'adwuma a wowɔ asa ɔbaa ne nkwa ɛyɛ nkwa a wɔdoma nkoma nyankopɔn de dɔm ho no wotie me hwɛ obi wɔ sika a ɔyɛ bɛrima na ɔwɔ sika a wode yɛmfa ne sɛ ɔdoma nkoma gye ne nkwa koraa afiri ne nsɛm ɔnte ase bio ɛyɛ anifunu yɛkwane yɛbɛfa so adi bɛtriti no ne funu afei ne yɛde ne kɔhyɛ fridge mu na yɛplane na yie no yie kyerɛ sɛ n'akyi sɛ ɔbaa yare a at the point a mpo ne nkwa yɛ afiri ne nsɛm no ɛhɔ na ohunu n'adɔfoɔ paa muntie ɛhɔ na wobɛhunu sɛ bɛrima wei a mefrɛ ne sɛ ɔyɛ me kunu no ɔdɔ me kyerɛ sɛ ɔmpaw no ɔnyine mma ɔntoto n'ase ɛnyɛ afei na wɔbɛmunamuna no na wɔbɛpam no aka kyerɛ nsɛ kɔ abusua fie na wabusuafoɔ ntoa so ɛyɛ saa nneɔma mmienu wei saa nneɔma wei mmienu no nyinaa nso ɛyɛ akwanhyia a nnipa hyia ɛwɔ abrabɔ mu ɛnɛ mempaebɔ no sɛ sɛ wahyia abrabɔ mu akwanhyia a Awurade Nyankopɔn nyi wo mfirim awia Krobea asɛm nie ɔbɔ akra monica sa yɛne nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa akra wasɛm a wokan
ewiase Krobea Asante kotoko se ba nusua emia obaako nso so enkyere odamfo de ntira empanimfo kasa asem we nyina ne se obi hia obi mu a ebra a wona nam ho a wo ho odin na bibia nsiye na bibia anya wo no de ya na enipa wo hia mo asese ansa ne yebeka se obi hia mo no na ene sei ebra obi hia mo ene se ebra bi aduro na wo hia bibi de afiri obi ho sabre no enti ewo ya wade mu ya yonkofa mu no ebra wo hu behia no ene se wo no ntimi ebre na wo mu no ono nko antumi na wo hia abrabo mu akwanhia bi no ono nko antumi de edu no gise onya basa bi so no mu ne saare nti no sabre no na wo ho ba mfaso na sabre wo ho ba mfaso no ena bra wo se wo ma buano a wo se wo muano na hia wo na ne brebe Krobea Asante kotoko si bonkum dware nifa ne nifa nso adware nifa bonkum enti nifa hia bonkum wa bra obedware no enti kaka se wo banko anka hia ba hia se odware ne bra bedu se wo bedware ne ho na se wo se wo nware no a emfa so obi ani so enti ebra nipa mienu ebenam ana se miensa ebenam no hia se monante ni se ebira bi beduo na baako ehia baako moa enti ebra baako ne hia baako moa no na se wo wantumi anyama no a nante a ne nam no emfaso bie ni so efri se wasede ne se wo ne nam no ne ho akere no wo hia wo beka ne ho ansa na de wo ye no watumi aye enti se wantumi anka no ho sa abre no a emfaso bie ni nante a wo ne nante no eso enti awarefo amutie yen ana enamfo amutie yen ebre bi du na wo yonko hia wo na se wantumi amoa no na wuyi ne ma wumom na aso ni mfaso every say ekunu eso mfaso ne se ne yire akwa ahoyehia mo ahia akwanhia na ekunu be sonu mu na waboa no saa na yire so eduru ho a wo so mfaso no ne se wo be sonu mu na waboa no enti eduru ho na wo de wo a wantumi anya wasade bia no fa hye otrim se wo so ni mfaso wo ayonkofa na monam no medase oba de achia me awiai opoku mehu se wa join ni show no ewa ahoma so osena na ya Krobea Asante wada meburu awia me ma wa ha o meje so moze.com awia mehu se wonso abewuram ose akra Krobea ma ha eburu nana I always listen to your advice Yankopon hira wate wafutu a wode mayen ewa afidie iso no nana ye di akire na Krobea I salute you, you are looking gorgeous sa gorgeous no menso me ka ho bi eno ni asem no nana sika ose welcome akra ya Krobea Asante ye mu akwa abeburu nana Yankopon hira wate akra Krobea ena wie ya ye ne wahia yi ye ni age pa ye da ase eburu ene Alicia ewo Canada eno ose God bless you daddy wie wasem a waka no nana emu edu enipa dasani yenso yemu ebia nana sika no ose akra Krobea wo ye too much na asem a waka no ama mani age pa Nyankopon enhira no ntutu wanamo enso emfansi gebinti ose I really like your show udine ye mede girl binti nokre Emmanuel Kobi kusibrempon eno ose akra Krobea Nyankopon hira Posh one eno ose daddy I miss you too Posh Nyankopon hira ena wie nana ye nyina ya join ye ba besom adofo awie enkomo we yenim o ma ntina se yie ade asa ora ho ana wabamu na abu onso abeshi abrabo mu akwanhia ni bia na waba abeshi abi oho abeshi abrabo mu akwanhia ni bi okay adofo awie mewo awuraba bi ewo manim ha na asam ekire nipa dasani so a sene ye ka abrabo mu akwanhia yi se wo hunu enipa ho mfaso a ya na eboa se wo hwe ensem a ye ba betena se a eba yanim sene ye betoto asem no enra meka kire mo afidie so se aware sembi adofo enra sene ye ka ye na be ma ne che ne yire sene otu na no mia o ma me fe kissing obo u kissing bi ache pa eja kwa me na we
Ye wo boy ne ye wo one scale. Ye wo one scale. Wo mo so de na nika. E be mfie mi yensa ni ase mfie na. Ebo Ebro mi yensa. Ebo mi yensa. Enum ni akire kura. Sa. Hwe o masem no akokoto. Empanyimfo atena so ye de awura ha de amaka. Na be ma kra tu fie kwatena ba bia. What ya say? In fact, Nyankopon ahira ye. Onko so anso nye yenkese. Ebia anso ne nne ena asemu yi. De etena so anopai adofo na ya atwedebo. Eye din nanso ebewi ase no asomdwe bai. Da bia meka wa afidie so de kyerɛw sɛ sa asɛm to wa enye obia na ye ka kyerɛ no o ka kyerɛ de obetumi aboa wo. Eye abrabom afutuo ye nyina ye nye ye ho aduro. De obetumi aboa wo no na wo ka kyerɛ na wo nto wasem guye. Wo de ehwe enipa no wa wani tua. Bra nese ye we die kusɛ wa mantem wo sori ye nie oboa wati awie ade bɛkye no na da abɔnten de wo kɔ ka kyerɛ no sɛbe ho fɛw no obedi odi ho fɛw na watwetwew owia na waka kyerɛ sɛ kɔ nyame bɛyɛ ɛnyɛ saa ne yɛ no obi anya gidie wɔ mu a ɔmfa na sɛ medown wanya gidi abenti ubenyo ahotawae yehwe sa ode ye de a ode ye ya ne yeta wachi aha ye ka nokore de to nipani ase atiefo abaya na o manim ne ho fe pa ge ne ho fe papa wadi mfie sai 16 wo mfie sai 30 hwe ni 16 30 years 30 years ha wunua otoso miensa wachiri ba miensa no etiefo we pa wa wo say mani nsan wani so ato nwan o se wa wo say wa wo nine ni oti wona e kana asem so yanya no kraja kwa be bi asem na wo enimu esi we ya we 60 years akola what move for enimu esi we o ya adwuma ben basho mentontong ni ama de amanye bia mesoa de obenya bia wo soa oni mema say na wo nine basho mene bema me first born de na me go school at the age of 14 ba miansa na mene bema ba ko enti emma nine no oni mema miensa na awo mienu basho ena oni na awo nine oda so ne nete ana oni na jai basho mene na jai enti uye sengre mada basho so wo mo hwe wo mo made ana wa na wo bre basho mi ana me hwe memba wa na wo hwe ma wa die ni wa anyanwo na wo be yesrim ni wo ye die ni basho mi yesrim ni semikan ahun say sa tribe mienu we Ghana ha omo ma wo a very different ahosuo bi de ne ho efe pa de ne ho nya fe ne yaje na ho ofe de ama de ne ho ofe no saa na omo te omo ya akokọ omo ma no esrimfo north no oye frafra ni oye die ni kusasi aha sanka mbeka kusasi akako kusasi fo ma ya frafra ma ya ahonafo omo wo kala se ya bi yankopon ye hira wate that's se wa wo nan kra na se ne wuti hoi ni nyina ye hira ye hwɛ se de ode ba ye ya Krobea de wo de anya meka kyerɛw awura ena wiei asɛm bɛn ena 16 years edo aba ye nim ha ema ne haw atiefo se mekata na nim TV ne so ema ne haw ede asɛm ne do aba biewa no hyase na kyerɛkyerɛ wasebu na mentio basho papa me dase last year mo ho me na machimama ana me koshia papa bi te mi shia na no so na me to ade na wo to na obi kaseti ana mso papa payinu mu de ni kwansa wo kaseti ano ene am boy ana me so ana waka so wona wo firi ana mso me firi bo aman na so te ana mso me ba ha beton ade na so aya o munta mo gesa ba o mo kokon no mo buara mso nya sa na ni patie mso kama no so
obefa de we free man so nkwanta aha na ya obefa de we tong TVs ne niama obefa de we he obefa niama e wo bo aman e wo kumase mi hye no kumase okay ana o se ope obi ne na atena ana me so menya abayo ma wo 4 ana o se de be mense obi a ana me se de be ma wo 4 me be payini kura e be wie school but me wo ntem de no so na me no betana na me se wo yire wajina wasa no so me wo yire but on se wade sem ya sante fo mba die o mo haaju na mo so mo haaju se sen no so mo ntemati ana me se awade jaya bo na so okay ana edi nkoma nche didi nkoma o phone so ana so wo bakumase ana me kire no so ho ne de wonim bo aman nti ebe ya me behia no kwa me behia no kumase ya ne didi nkoma na me so meto ande bia so na me bekuro meto ande yako jese Saturday nkwa na me bekuro afide ye didi nkoma na wode pesi na me so na me penema na me so no behwe mabusi afo na so menya abotre na me se ene bo aman ho na obetima betena na so de be ho de kwan wa di be ya bibia metene me nkwa na me so mete family house mu but adina mtinde me ne baba me bepeni ye na etidan ba ko no so okay ono de on haje ntime pedan wokuru ana me pedan na chi se fribu aman ho na wote no na pedan wokumase okay na me pedan se be ya ono fri man so ba obetumi aba wo nchen to aso na me so okay de bedan na mitim ne ta me so na so ta me so kura me mfa ma obi te me de ma me sister bi ana wotem na me so na so okura si de so pia adwuma de wokokuru mkura nsu kura obetuma ton obenyiska ana me so okay ana me ba ya na me ne metra ti ngrofo mu free slimba se ya because amati krum obi wa peso okokura so peso ko sefi akwantambra omu beswe me so no mako nti I am free me papa bi wa I am free na ya me kono ho nti me kono ho na me ko fa ne makakra ya me koton gala breaking day no nti me ba ya na oba ya na ne ya da ho ana me hu so oba bi afred oba o nchen wotakwa ho ba cha oba me nchen wokumase ya okay ana me hu so oba bi afred na msa na wofa na oba be na afrenya wa yire no no oba ne kasa oba na wakofa no no wunim na oyisi kama na wabonu krum so ese ni se na msa nya ofa ni nti fa phone ma na me na nkasa wanka no kura sa ankyere me wo yire kura e kuzasefo me fa paware me ansa good nti enka wo se me mfa wo se mitima be ware atoso mba nan kura so de hia ne sa wo yire beto asa wo ba patane se odum boko ko kire se oba me pese me ware ni so waji tuma waji mituma me kokko so mo no be se bo so me ma sa betena ma ngwase de bi me na me de mo me na me ye be ma se me ware am so okay yes okoya okoso wamba obaba be se bo so me na wasamba na me so me ye madwuma ngangakra ti mi hu ye wasamba ye ne asamba me frɛ na dakora ma me wure fe sem ni bi na waso da hospital adanya na yire na bono o ma so nkwanta o amia na ma na koku ma me no da akoto hospital ofa na wo ne ne ofa kina na yire abona nam so minti nam se o se ne yire aye dai abona ma na koku ma ne yire abono ma na amia na menim ono be ma no ba chan wa koku ma ade o ya akokora 65 akwedo benya 65 na che so wo ko 70 ba chan eno o se ne yire na aye ne dai abono ama na koku ma oba nso akonfirm sa ka kire nse me de ode ye be ma na wabu be ma na mana koku ma nti me so de ode mbe shembutu wabu be ma na mana koku ma dia nti na ya kaza kasa ti dua bono be mo so wa makotena se ya kaza oba na aso sofo ne oba na sofo kura na ka kire nse ono na tena asem no so no ka kire nse ina won fa me na mama no won ka kire na me ntwe me ho na me se papa asem esi ne papa no oba won ka kire me oba so wode ne phone to silent phone be le me hu obehu oba ye kola chikwato ade ebre me oba na oye kono akate phone oba ye kola na so oba won nchen no opeso oye kwa wo soma me okay oba soma me chikwato ade ebra okay enti ube kwa aba no no oye kwa abonten won ye kwa no so de mo obetima ka se ma anya ka o ka niwo mitimi de se ma anya ka na me wa anya ka se ma nso kwa otum ga se ma anya ka station ni pegu ho ma anya ka na che se sa no ne yire na e kan no wo ne yire lie se oba kumase no wa anya ka okay to aso afere da kuro de me da wa anti me yare ya na me che obiska nti me che obiska na obi ka shamse me ye obi a me ye free e ka me wansi di kura me de be ya doye wow nti me che obiska no because na ka me las ana me diska ne che papa no se o ta me so obewu because wana wakotale ni kunu ho a waye seni
what you call ne say oba na frɛ na me say mate papa ne say oba na won ha adwene sa no so de bi ko ka kira be ma no busa ne say na yire no wabodua mama akɔdane de o chenis ka no ma waso wabodua mama akɔdane oba na abo de o chenis ka na e ka sa asem we kyerɛ waso oba na bodua ma be ma na ne mba akɔdane dua no ntuko busa nti me da mani o ke tie he ma hu papa no Dr. Caesar ni mo ma hu papa ni bio simple plus ho na no o kan yo okay ana me ko na me pushe na wose emiri bi ntoka bi asu na oba na bo no but o ma akɔdane da ne dua no na me so okay ana me frɛ me sister bona mane ana yoko hwehwem yoko na mo say ampa ana papa ne conference so obedane papa ne bona me sem paacho ma me nko hu oba ne obo dua na agwambo so obetima da ne dua no nti omoda ne dua ne wiye no papa ne so obetima da ne na odane ye na me se David obo dua ne ni ho me ni masem o kan odane ye ana papa nso obetimi bo dua ne wo aburechi na omodane ana papa ne bo ho ka na omoda ne dua no ana omoda ne dua na me se ofa ayeye mintimi wunja me mba me nkasa me wo yiri ntimi mpewo kwana wo na yiri nkosi esi amontem so waji tum so be ware ya mebe kurom ho be pa wo ba na chew sa matale ukunu ho so waji tum so yi kunu ni ware me a meje tum papa so wanti ase da ama me pempe yifo ma mo kokuru no so akọ ye ko akura na oba no kura ya abebo mo okuru o manso nkwanta ho okọ obi me ko obi oni mpanyimfo ne ko manso nkwanta me ko pa oba na chew se minim me ko ye ono nso ye maame panyini ana maame na nyini wo so ono be ma kura ware ye 35 years ni 35 years na ohwe se be sene ya wotie no abetare ni kunu ho asem besi nti wo hu wo no na akoma tie si ne so afre na me se maame pacho o sori ya na me so be ma yin so a wodi mfom so ba ye be ma sori ya wasan hye maame na bufu se ono ana mba ware me na ayefra dondo afre na oba ne de akoma na kosoro ana ya pana cho no ya abomi ana me se pacho mintimi me ware ye me papa me mani hu kura me papa be do koku a eduru mi da yeso ko ware me maame ko fa na chiri ba miansa abe de ba maame papa e kura so me papa pata no waje ntoma no waje sika kakra ba that time 15 series na enyi sika kitwa me na mani wo na chiri ba miansa na ode kan kunu enso maame je ono kura ko fa na chiri ba miansa ba kan kunu kura wo waje ntoma mienu na wo ma na 15 series ba na 15 series 2002 asem na me kan na enyi sika inti so oji tum dia pata no na mama so menim na maware no kuna wo frame me phone msuya na mama de dua bo no pa kro frame de dua ba tata me nti makodi me sister ho ya amfre Monday no ana fie wora na ka kire me se papa na ba nka se ni yimo nto wa ha dan na fie wora na se hwan na wonfa ne dinya na mso papa na ha dan no nti fa ne dinya nkrata me mpe bone no dan no na papa na ha ya tenema na o hanya ma me kire mu yie wo ho ebra o de me fa nse papa na ba wakwa akopɛ dan no mwanya bi e de enkasa ho ne kɔɔso e wo sa distance wase wo han na me ne nkwala bibia me wo no wontimi mba ho nti wo free man so ba na wo betena kakra na me se me ho no so ta me nwuye nti wo han ama wo ne wo ma no mpahwan enkura ni nyina nso wo nkyɛn mpahwan kura ni nyina wo nkyɛn na se ebia papa ne ba enkura ne be ye dɛ wo han anya singuru mo han chimben ho okay nti nkura ne da wo mu ba bi se be ya dio be ya ibia no nkura ne entepe okay nti mokɔ ye no fiewura ne ho enkomodie bɛn ne kɔɔso e wo saa bia ye no anu da mfom so me ye enkomodie enya mfom so me se enkomodie bɛn ne kɔɔso e bra mo kɔ fiewura ne ho no ye kɔ agent na de ye kɔ ye ana wo kɔ han dan no ana me so me ne papa yi nete ana wase me mpe baby nti na madam fonti na agent no pai nti letter na yese ye bono ana madam fonti ko sa wa han dan na ma papa ne fa wodin ya na mse de bi me ye ni bere ofo nipa wodi ni sika han dan de na so wo han ama me di adanse ye fa ne kobi ana mse han wa han ama batori ni sika na etua nipa de wona ne san ya ye sa wodi nokore se wodi ko yesisi na wase so wo mpe no ana adwombo ne na wo tirizu ti nipa wa twa sika ne de mo manam fa ne di mboleta no ne wo se buo kakra wo because nipa obi mbre ma obi medi ana so okay waka sa ade nyamba ina na yesa na mso mo fa ne di na mo di ne di ye leta me ko tena ho 3 months kura no won ba won si ho kura da so me mbusa fiewura ne so won fa me di na fiewura nda ko no ba na so na mse fa ne di ye nkrata ho ne tua dan ne ka nti bibia na mete me so ta me so ana wo se me njai e ho na membra na mse se skana wo se me njai skana no so mema wo skadi e didwa timba skane mbai ana msoke mi wo men kakra ngakra wadi baba bia na masoa timu wankakra ngakra bi wo nti eyesa ano na
me bra mo so mo free slim ba ya mo be so mo so na mako gala gala na nti to ba ye na me bra we chiri ba ebet eba ho to ba ye no no nti me kwa ayam fe no na ya wo hwe nkola no na me so hwe me ba na ma me na me kwa ba tim bedura na adwunu no so ho na papa na ba no mbae na me bra no e wo ho no so eda nkola na nchen omo da hall wona me so me da ma bre ana me da nti obo mu na bra sa sister na hwan na bopunu na dwubrewe by 12 o'clock na so be 12 be na me se be ofake na so ofake papa na wo so ba na me sa na obi ti mi bi e dan no na me bra so wawura washroom ho wo gwen yo ngoy kura hu na we chiri ba but omo wo form wo form te se me ba pani na hu na bukas we na me so no pie bae to bae no sa na bia ma ha dan ma wo de be ma be no so bae mpa so bae na me da naked na wo bae na wo da be ma na so be ma da me so wo bae be ma na da mpa na so na wo bae ye nyina da naked to adwembon wo mti na be ma hyade ma wo bot wo fakora na ka mbio me ma wada want because me na mo menwe adwembon bra ma da hono ka mi da je kura me ko bia ma ha ma jeje ni ama nto be da ari ye chen de wo de bae no am gas ari ye chen musa so wo se dua bo wo re se wo si ha na wo to na sa tam na unua ne we no wa dem bona sa ara na wonti mi pam papa ni free dem na se me pam no na se hwan na e ka sa mi nua na unua no onim kwan a papa ne fa so han dan no e no o ka kire o se pam edua ba o mu yina akwa sa edua ba wa se edua bo na sem no ba ye no tobo me enko ne step papa na ba wa bebo punu mu anadwo ye papa no fuyi ye bro papa no fuyi akwada yi wa aduasan papa yi ko mfi aduoso okay be ma de da bia ya dwene no nyina no be ma de eyampa efiri ye mofrase krisosom eni nkramusom nananom som se be ma be ware mienu ana de echen so sa de esum ni nyina no entia minim budafo ne harifo ne wo ma akeke ka no de nanso se ni ekoko hunu se adwamaamo akoso a wodi emuntie Yesu Kristo de no sa bre na Yesu Kristo ejina ne ba bi a oka ne nsem ede twe akra eho no kra no na Habakuk tete ho ba bi afei na mrantie bi dimrika ba Habakuk na dimrika be gina ho no se munsusu mayewura na wo kan nkwagesem no ede kire dipa e man kwada amfa Habakuk ye madamfu ntia afei na yede oba kama tia te sa akwala yi atiefo ge yo otimanimu onu nso wosisi fia ni bi na yede sisi fia ni bi ni timrika ba adan empanyimfo wosi yewura wosi yei wosi abaye yakwache ne so pe muntie di okan yo wasem ni nti na meka we di abebusa no wosi abaye yakwache ne so pe mokwache ne de so adwama moso okay se nya nipa ba ko ne bo adwaman adan ne yi be ma ni si nchen ne ye de oba ne ba yewura nim be ka se yakwache ne so pe enti efritete de de achi etrimu no obi aha adan ya mawo eyi chemba enho wo ne o ma na tim enti se obi ye wunua na nipa no beba wo nchen no ye be ma esese papa no ohunu we de papa no nim ena waba bebo prumu anadwo me pa chaw ye nkokorafo no se ye konya nkwada nketinkiti bi sei no manim de da ho sei ya ye dworoso papa because ye nim se ya anya dworoso wo mo ho no mu konhia mrantie bi ti se jataba no mo a asemasi waba be hia brantie asebe ne ho eden sen no e wodane a wahan de ama ne mpedem wunia ne kura san akokɔhye washroom ansa na papa no ba be hu na kire die na wo ka kire papa no papa ne busa wo de yi ne nkiremu ko sei kire me kumu ansa oba de ne ma frɛ ya frɛ ma ye mmere nto wa mbusa ma na me se akwa aba ana me manti dem ho ye siesie wa kwanje bi no tempa no so na tenae to wotena hodin za na me se ana ofa dan ana na wotu hodin wa anka hwe na me sa ana na wotu hodin wa anka hwe ntade ye chen ye no wa musa oba ma ne ho asem wa mbusa me ho asem ama wa nkiremu se bi ye menua na bi sa okay basiri na wositi ho ni de minima adwene na nam nitirim okay
se no si to yi de wasum na no ato din ode ne se sum na no me so sum kura obesu na uhui se no si to bo so ni ti de me na ma bra nti me to na me se akwa aba se nsuo na me se me ma nsuo na wose de bi wode nsuo na me to ho mada okay me na sa dwene me nti me to ho da ndade ye chenye na me boy ne nso daada mu hobi wada hobi oda hobi e ma de eche okay enti me fa ne se wo mpona na ba dana na dwo ne de wo dagya no me dagya eno ono atena ho so obesu o so obeye de yi o ade ache ene ye de nti ade ache no ana me hu se oni fie wura ne kasa minim asem kura o mo kan so waka chen se wabeto be ma wo ho nti onfa ayi ne ye ne din krata ana me so wofa ade ache na me busa na kwan so na me so wo hu se aduaba wo ho nti nanka oba na sa oba ya da oba nkwala no ba ma nkwala ne sika wuto nsuo ba nkwala no benom oba no so wuyi ade kakra ma memba na nukurom so no de ba odua nti ada na wo ma yensiesi asem no enwie wona wo yire nkasa na asumdwe ba me nkasa maja wo ye me bone sam nkasa me ne papa san wa ye me bone bia yankopon twia meka wa ye me bone bia wo ye obi wo ye good but enam edua bone bibia free ba no ana nso me sara na wo ma yensiesi asem no na wona wo yire nkasa na asumdwe mba ta sumdwe ba na wo yire ti asesa wo ba ha wo ba senu o me kana manu nso na call ba kirere ba hwan phone so na yire efiri ho ba ba hwan phone so ba me phone so okay ne duaba na start wo frɛ me anom nsɛm kwa na duaba na me so wukunu ha ba wo ba no rai kura na wa ma miska wa ma me hwe na wo se de wanya abada me ho no kwa de me so ofa ba bosumini me so wontwe ye koda ne dua ne ba na wo san so mo koda ne dua ne se mini hobi na mini bo ba na mo san no ba na ka je wo ni hobi ne koda ne dua me ne ba ma na fa chire koda ne dua no se adane a ye be hu de wadane ye ne be hu se sa dua ne adane wanya aba ho no kwa de nti ana me frɛ me bra na me bra wo san kwa ya frɛ ana me frɛ se no so no de won fa wo ye kumi ono won fa wo because first one mo koda ne kura mama busuani andi chire se medi papa ne chi ewu nko ade a ono de won fa wo nti wono kura fi ho kura de wo ba kura wonsi hɔ biem nti me de me fa me wu me ntena ho na me wu ana me se ne ya sade na me pempanyifo ne kokuru no so ye koye no ba na anje ato ne ntum wo se chinchina ni kuru ni wo na me se mpahwe da bi since me ne be ma ye koda ne bia me ne nchi abio wo ba chinche be ma so chinchina wanja me on the oba opeso owe peso wanja me na on so se o ma ne nwe because of duaboninti afa man eno kra na o hwe shi oluman no se yakosi aja poma na dahui na me ka se nso kra o san ba sa no na ti bi a wasan akɔhye kra san de ada e man so de omo da na kono e ya na eye oba de o da ba honya akɔnɔ na o de kamini se be ye ne ya okay enti u ka kire ne yere no se oba kra o ma ne nwe mbashwan nti o ma ne mba ho o me ma no kura nwura ho na se oba ne se me ba na mama na nwura ho de edua ma bat se me ba na menya bie pono na ma na ya na me mba ya se ba shi man de so beduru afi wa ne se papa na wo han na wo se wo na me won kombo sabre na wo we ne makɔ me sister wo me de niam akɔ trek e wa ya mfre ho enti na wo trek mu e na papa ne frɛ wo se wo ba wo ha na wo frɛ fi wo na wo frɛ me a ono wo frɛ me mfa no ko because me se ono na yire nsiesie ne ntama so wo be me pa de me pese me wu agya me mba nto mu nsiesie ne de wo ho bia sama me due bɔ no so be dane yo se be sama sa pe mabuzefo ma sa akɔ second one ne yakɔ pa na kyɛw na maka kyɛnze ana wo se ono na de ne ho so obe ware mi na so wo a wo de ho kora wa bo ma okoko ma na me amete wo fia de se na obekumi chenchena papa na ntiase are a ntiase a oba na be wan yi one ne nda ana me so one na nti oba ne sa one wo da bie mo ba sa ko na nti wo de ma apa wonu ma na wo se de bi oba wa me na me se na oba wa me de siesie wo fie na sa bra wo siesie asumdwe wo ho a mintimi ko ware fie jadem nti siesie ana me bai mande ne me koya ana fiura ne friends wa friend se wo ba ama ya tena siesie asem no ana mkwache se fiura eno ra branda na ye breaking day into nkrofoi sala no mbe kokuru silema kodi sala nti ka kire nsa nyamba on fanto ya wada na me koda ada me kan kakra me ba na manya kakra de me be hwe nkola no ara single mara na osu yo wate ti mi koduru ho me sister wa bo na ju be 9 o'clock e ko bo 10 ana me hu se me ba ne friend me se
waba o papa na ba na me say papa de yen na wo san wababo punu no ana me say mamum bi ana me sister say mamum bi because we ana me di ma fie na fie wala san obi oba ha dan woni dan na ho bi na me say pa cho wonim de tie eduo me bi asisi ana wode bibi man kola ne dia eduo ba no betima yan kola no ana me sister say man bi ese de ana mantem wo security man bi wo hono mo ba na me say de wo ye ne de nye ge ne niga nti wo koye bi wono so won ye hwe ana wo bi man wo mu san kola no ana kola so won ye hwe ana me say monda di monda holo na monjano de we bia tadi e chi ya me na machima no ana kola na frame say mama papa no wode bobo ya abetwe fridge ni nyama e wode em ho nyina ne mattress nyina obe dey wode abubo ya be fridge mattress TV fan ono ane tomao passion auto fridge auto TV and auto mattress and a fine standing and silly standing fan odi abobo ya abefa odi ni na atwe ni na atu me ni ama back me ni ama ye ya twetwe pictures atu ni ama gudem pictures fa pictures ni kire no atu uhu dem ho baka sebi ni panti de bo atu asesa ni ama nyina ni ama me kwa fa me tonku atu afa me bedure no dokora na me ho so me frena na me sa fa de no sa wo so waja me na me se into waja wo nti mentna ho na wu dua bo no hwehwe ma yenda ne dua no na asem bi wo ha na ga ma beto be na me ba jo beto be ma na damaso na wo beto be ma na be ma no wo we me ana zo wo zana na wo se me beto no wo we na wo hya na me se na nka me nda na me nko hya ye wo beto mu na beda na kit woni ma taade a me hyada according to kasem to na yede so waba so a wa mani hunu waba wo sie wo fie ya de bu so wa fa bag no waba wankra no wanya fa bag wo store wa no na yede bu so ba hunu no so obusa nkala na yese o ye dara kokumase na mi so ba hye me hono no enti sesi a wabesesa edem ne yoma no wabesesa ni nya ode kwahen menim bebia me beduru ye menim bebia me bedu na yira frema no pasa bom dua se oba na free 3 days ni kuna free 3 days ni to wabehye me ho a wasan de oni kurom so na agrade ne ama amazan pa hwo 3 days ni memfa mani hu be ma no ente mande ne woba kumase memfa mani hu enti sesi ya dien pa ne wo hawo enti a waba papa no mene no ya science ani amana na obafa waka che fie wala no so wontumi sa mese me mene ne ntwempena biema because wasi me yini style said ye be so obi fofora baba fa de nto obitima di mewu oso ye dey wasi me yini awede ntumi nka sei o ka kire hwan no o ka kire no miamu se ono wa ware 35 ko 40 years sa we hu we bi da na de me de ye nu se meja no nko ade ne fiore ni ntumi fi de fiore na frem se me ntu na me fa dan na o de dan ne ba ma han de na wo de ye papa ne nti a o ntumi ntwe ne hwan me ye ne hwi dada na aha pa wo se papa ne se de wo de aye no sebe o ntumi nyaao de na ade aye papa do mawura asemu nyasem wo kire wasem munti nyasem wo ye papa ne dai tola ya me dane to fe kakra aha saade no nso wo ho eja kwa me ona wo se wo fe ya no nche me ne kra na me no me ne eja ade wusura na miura wusuro na bi wana onhwe me ka asemu yi na obi ba wari de me ti ase no ya normal na me busa se de awure yi kai minim tofin na me we bia alewa na se has abaya eye tofi benia asemu onhwe minim me pesa papa no me busa na asemu nti na me busa asa tofi benia asemu ni kama tofi aha afedi ya wati ase eja kwa na no nso bi wo ho mo kika hwan mo ye na okay Matias na me se omo keka nje na okay jataba tenase na boa me nika mu tofe de amia minimu ade kro me pa mo chaw jataba a wo betena sei ne yiri tie ne yiri nso wo Edmonton Alberta e wo Canada jataba nika mu tofe no wuni ma de kro me pese we simi so agwa me ka so obedwane ndawura
nika mu tofe de yedi ne sei de afi na wo beka wo ko fa sugar daddy na me ka ho afi na me busa who spoke inside the ambe so be spoke inside ewura wo de ka ne mpanyini mu enka ne nkwada mu nika mu tofe ne yedi ne sei Mpasha gafaro bema ne bema no wada wa na wode ahye wanu afena wa na wode katrem na afa na hwe na ase basa ni nyina na wo ye papa ni bi wo fa bi na we de beda no wo fa tumi agyaao jataba we wo fa tumi nyaao enti wo fa se de wo de aye ni nti wo pa de wo ntumi nyaao na so so be gya ne de a efie wurantu eno aba be sesa ne oma ne nso ko enti de ne hia unti amo aba ba she duabona so wasesa ne mko de hia se duabona e be free ho ne fie wura ne nso atu me ba ya na ofre mo phone so opeso de ne na aba han ana me se ye gene 2 years nipa mienu so ne be gye dan no 20 mji okay efie na we hen wo Swame. Basha. Ewo swame. Basha. Swame pe. Basha. Okay. Sanye ewura yi chire we make obi say Krobea ya akwara abone. Panyini amesa ya akwara abone. Da bi eya asemisa. Asem no se wonte ase a busa ne mpanini mu. Ne enchire omu mpanini mu. Ye chire se sebe mpanyini tie nkwade etie. Enti wo busa ne mpanyini mu a na mpanyini no ehunu sene wa anso wo pa kire ya code da so ti udi code a wo be hunu na de awrei so ye wo fayin so de den ko bi ni ba ko body ai ko share go hotel bi fa fie na ne bodyguard gina chiri na ko nya 16 years ya bia na wo ye ndi akura yi kan bia na o mpata me ba na okumi na bodyguard ni say ade je okumi boss o say ma fra ha onu aye kunu no be bodyguard ma fra ha ma fra ha ye kumi ma fra na o se die bio o se be ma na obeto no hokura say me mpena wa fa me kura wa pe na me say nya me mpena me njintu me na me say metwe me ho na ya wo mpena da bi nya me mpena papa ne beto wo mpena wo dane a wa hanya ma wo mu na ye me bra na o se say ya me mpena kura ono de ye mfa nto nche na wa pe sila wada so peme ade we on se wo ye panyini na waresem ba wani ma eya hwe sa bia ye ne yie se oba be kase mikuru pema mikuru ye masam mikuru akofa mpena busa oba ne mame ansa kura na wo be sha asem ne ka ase a wa sha ase busa no se wo de wo homa wukunu hwe be ma ewiase be ma anigye ya wowo enye sika dodo a wowo eye se one oba ehia nanka ebeka kwabenane na wasode bodam ni kura wo befa no yemusa ye ho se oba eden pa ma oba so oba betumi akwa akoda ho se bodam ni bema emfa no but emre pa ma bema se bema ebe hunu bodam ni ba na ode ne ho bekwa akoshe no is cold no woman is ugly when the weather is cold no woman is ugly. I love this proverb. You say it's Nigeria people proverb. Nigeria people they say it's your proverb say when the weather is cold no woman is ugly. I bring it to the Asante language for my people. So sorry, excuse me. Ebe ye eja kwa mi bu ye o se ye Nigeria fo be. Wo mo se ewiemu ye nyunu a sa wo ba oba bia ho nyetan. Awo ba oba bia ho nyetan. Sa be wei eye mema nso na ebu nye ma. Enti se wo ye oba na wo te awade ase na wo se me de eye ne nyem eye ne ho eye ne ke adani a mi kra de ne ho nyem akono enso sie ye ukunu what ya wade da say I'm the lovely wedded wife you are not
wode wo ho kame bɛɛma no obetie si abɔnten ɛnu bi na ɔnze ɔse ɔfa kese ɔfa ne se ne yere koraa de ne ho kame no ɔfa yɛ a yɛ kan yɛtiefoɔ wɔnya akɔra ketewa wo yɛ papa panyini ɛna wabɛnya tɔfe a wɔtem anim hai akɔra ne nso akyerɛ wabie biribi so kakraa bi wekura a wɔka kura yɛ biribi kakraa bi so ɔka se wɔbie nneɔma so a wobɛhu ɔbɛkyerɛ nneɔma mu ɔbɛkyerɛ nneɔma mu wobɛhwɛm na monkey wom goat deɛ wom cow deɛ wom plasma nso wom ɛgya kɔa me nkyerɛmu professor mine okay enti adɔfoɔ ɛno no ɛna wie Emmanuel Kobi Kusibre Mpɔn ɔsɛ na yɛ Krobea Asante. In fact you look younger than your age Nana Krobea nyame nhyira wo pii wate meda ase mede hyɛ Nyankopɔn nhyira wo nso wate ɔnya wo nso kɛse wate na untutu anamonzie nana sika no ɔsɛ still nana oyɛ handsome piao mate meka ase handsome no media benka ho ɛsɛ mo sɛ meka ho in fact ɛna wie discover hey me ba no me te ne nka che wo se hwi so do hey discover frɛ me number nie me ye show wi a call me 0244 211 772 discover frɛ me number na me wo se hwi so a wunim na yera dadaada. This is my number discover me wi show a frɛ me 0244 211 772 after show call me discover was a hwi so and was Nana Krobea we are mean so me show wa ha na akakaduro of I need triage na akakaduro o triage na akakaduro afina ne ho hyehye no akakaduro ma hu Nyankopon nhyira why ene onso de a me say after program na onso ofre ene onso de a awiei onso ode amame awiei emfonyini a ebaaye ewo fie ho se papa ne ko awura ne dem ho bra na awura no ni ho no se ne onkoye ho no awiei mema mo ahwesa mfonyini ni bi ene mia me de hia ne made nyina akakaduro eno se akra ya Krobea Asante ye hwe live ewo Texas USA. Hey, akakaduro na anu amidi me birthday ma ante wonka. In fact, ma ante wonka mi wi afre me. Ubetwa dwan kura, ubetwa dwan. O say God bless you my brother. God bless you too my brother. Akakaduro Nyankopon hia pa wate. Na onya okese. Na untutu anamon so emfa ensie. Ena wiei ya bebon komo. Nana Krobea awura no two things na ka say o see the woman is good. She know how to talk onim kasa. Enya kasa no onim ne die mu no o kyere. Die beye bia no papa ne nso beba. Papa ne nso ba ye behunu se ne yete. Nyankopon tonkoso anya mo kese. Hwe oba se ne nsa pe adewra sa ba no oye gold. Oba opre pese obeye bibi oye gold. Momi enhwa ade bi. Akwada na wotimanim hai ne ho efe. Sebe nyese me kamfo no. Na emom de mani ahu ena me de ma no edi hu adanse. Awura nyese me kamfo ai. Aha. Kire se emayo no a wonom tete sei no. Eya na lai wum. Obi kura sebe tumi de nani to ni koko so meka koko a eyempanyin kasa de maka woni a ebete ase ne bete ase na ni wura fi se koko ne nso wo yade bi efre na kate sa kate anonom etisi koko so a wanhwe yi a asem betu koko no emaya ni bebre ani enkrampa nyina so ho wonom ani da so ni wo mu koko nanso se wura we kase wonfa nani ntu ni koko so na sebe de beba bia woton everything is going na obehia ofa na bewie ni sei no well ye be frɛ ofa na emfonyini ni nyina nso ye de beto afidie ne so awiei ama mo nso mo de mo ani krotua wisi enso asɛm bi na mo hunu sɛ ne yete but in the meantime Eja Peter aba bidru
Eja akwaba. Yeah, Joe Pengasi. Umpom to say. Me adum na so e. Ankopon adaroma me so me ho den pa. Ena ye uku adaja. Enokre. Eduru uku ada sei nso a. Ye ne uhia. Enokre. Se ye hia nso sei a. Enokre. Ye nim se ensem a. Yeah. Ifiri waso ye ba no. Eye ensem a esoso. Enokre pa. Ena wie uku ada nso eja ya se hia bio. Papa me da wase. Ama oduma pa wo nyame nsirawo last week na say wa woda no ase me doje wa woda ni kakra wo doje pa anya kakra mpo eja wo doje pa wa wodo ho ba dia wo dia ba wo doje pa anya kakra mpo fa cha me na me ene wa ba dia wa ba na me dodo ho okay na me dodo ho je no wo de ye bia me do be lunch pia makasa kula na gro bia ye nya transi ukuda sa na ye say enupa anyame dia dom eja Peter a wode boa nyame ma a wo mo ahokyerem e wa wo fam honam fam a nipadua no enoma ento enkoya wo mo bre ene nyame afa me so eyi sa wo hawo ne ade so ane firi wo mo so cause di kan no mechia wo tekatiefuo nyina ne ahwefuo nyina woje so ama wo mo aha se obia betwe na fidie betwe ne konwa pini woteka fidie ho awiai na ja Peter metran sa dia na me de no pa ne asempa eni gisam ne eni da so onsem a e ma akomato ayam se de woni da so asa e wo de wo hwehwe mu no a wonsan ka no na ja Peter tran sa dia na se aya eni gisam na de wo sukura no na opepa na ni wo mu ni suo because when we say de baby a wo kina fa ananti afa na oni da so senka de wo hwe ne sa be ka no ja Peter tran sia nensa anka no nensa beka na edika mechia chief inspector a wo fe yi ase okay Krobea so wachia wo pa na wotie wo pa ya dana sejeme so wotena se na wo bodi na ya fa ne din ka ho fe yi ase chief inspector wo bo adwuma papa no jese wa ni se muhunu ba bia wo hye bia no woni ne mema be yiwu na wodi mra no so ato bi mra ne da na wo suro nyame so e de bata ne dwuma no ho wow nyame wensira no amen na o ma na nkwanya ho den na o mo adwuma pa chief mechiao na Krobea ye koso we say last 2 weeks no kentampo chief bia afra say mema na yere wo entafo no wa wo mema nson no wo pe wo ba ema no yere dura wo entafo ma minu a oto airtime 3 months o kentampo radio station ma me minya akwa kasa bi kula so scan da ho na no 2 weeks o frame me koi chese no mani ni gisema okwada na di o kire me no ti onu kura so edaleti enipa bebre edo mo ba se papa we nyame adom no edro pa se fa wo de ye fa papa we afichiri ti papa no so ye adwuma hene ne ye adwuma o kentampo mame eti awia ise obi tie me na ni da so asan wa wom se onu de wa berempo no otena se ahwedi nyame be ya eni da so ho ema eja Peter mashi ho se awiai meboa no ama nyame adom nti ma mefa me so ma no so ne saka eba na wachina hwa mfie bebra wonya bi no nyame afa me so ma ne saka bi enti edika no me number no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 and another one is 0551 80 61 66 0551 80 61 66 yes eja Peter Heba me wo fe yase Petit God Johnson baby a wo de wo komase ya bia no wo de Setek Johnson o Anganaga Johnson o Sofola yo se kejetia inside o se ye micro so amia baby a obedu bia no benya fe yase card aba ododuru a fe yase Petit God Johnson ho na first and second Johnson no paragafo no lodu ho na wo se o mo fa omla eja Peter ma so ye ho wo dia wo ba wo se eja Peter me de me yefun na ba awo na mehwehwe wo dia kwa no tum me dia duro no aba no beta ofuru no so aye hwemu ama wo wo be wo ameka wo so ameka na no kwa ye wonya sa kwa ye fa so aye ka me nka ne bumbum sa na nkofa pressure na se ewuo bi anko brewo
enti me nua ba awia yi ene da so say wa wale emfie nsia emfie dunum na wo de wachini babia abibidrofo bre ho na se wa anya wo ni bia anu je se babia akọ anipa no oni aduro nyame wo de adom no dum wo bia se ne ne feel ewo ana se wono so obo ho modern and se obi se on de o ya wo aduro ana se wo wo aduro a wusa je Peter wo kumase ya de ana Asante mantem ya de a ene obi ene wono je se ene na wo kowu ya adom nyame da dom me no de nyame so de adom dum wa no de ho baye eso kan ho aha nti se wo ba wo a nyame adom no nyame fa no so ma wo so wonsa ka eba ni bi na wo so be kan aba atanfo ho ana se wo so wani age wo abra bom go so mpanifo se ewo me ne ewe yen ense so ana eba so awo ne wo yam so ho enti se na wo ho adin be se 30 40 de utimi dane butu ewo so ba nyame to nko na be se 60 50 60 70 kwa na samre na be hu se wa nwa na se enoma ahadwene pa na ayede na yesu na no enula madam bi oni ni kunu ye se me di abane ta na furu so a me bom pa ya ma no asere ahwe nyame de obeka akere me no maka akere no Krobea afa ma mi odi esu sa wo su sa ma me so me wura hoi enti na me hu se wa nante asua abre ahwe awani ma bre na me ka se ma me obewo na dia ba ko mi bi na esi kwanti na ma wo ne maaye wo se eja mpa me da wo se pa nya mi srawo na nura wa ba me na to odu so nura mo wa na man bi wono so oso na yere sa wo firi Canada Canada o eno wa so na yere sa de na ba me se me firi Canada ba na me no beto nchia oh bos me di bos me ba ko ne fa e wo Ghana hansa na ma ko Canada back enti me yiri ni nie me fane to aduro so mami enti enura no chese wono so ne ma beto nchia Canada dro ne mfidie bibia amwa no ono so ebe so eje Peter hwe se nyame adome awo drampa enti se ka se obi wa awo dro kumase a Asante mantem ya dia ende we se eje Peter ho a yenye yi enti me no man ye 0543 biom 0543 36 36 99 99 93 0553 yeah 36 36 99 93 ana fesu obu wo so ana enam yale so do koro no enti enam yale na so edi soro kuba ana san so edi adwenum yale ba ana no aso etwa awo ana esi awo kwan obu wo a we oba woni be man hia na nsuo na besen ko ebo so na kan say na se no na nsuo ogugu no te se de oba wanyima wo bewo ana se na se kwa na se abie ana se na wode na no ayeden enti anu nyina no eye enam yale a ekofa sa wo hawo ne ba so ana oba no so wo ho a se wo ba no na sankitikiti bia begu wo ba no so ho a ne ko ho na ba wo de do kana fa dura kan no ebekọ enso ne nyina no ye won stages ye won primary stages and ye won tertiary stage say do tertiary stage ni da na sa anu ayeden enu twi fa na wo twe bosome enkra mfiri ho emfiri wo magyanimu ntia no ye do to adu no so kakra nkra ba bosome mienu achi no na nyame adom na afiri wo magyanimu na ho atọ nti ye kan nam yale dia obi tie mi a mo ampre na so emfa ni agorokora yale a hani papa wo system no mu den enam yale se fa syphilis no na se gloria no na se nkekaya no say hama ni bebre mama ni bebre be me bo se me be ma twa akohyem me be ma na ye ketewa je se sansa gu ne be ma no ho e bo so a wakọ aja na awie no na shofita be betua ne be ma na no je se ne be mo mrekeka no emu ye bepe e bo akora wo pese ohun sa abo bi hyem pese wo yi abo akoro ni firim eso ohun abo akoro cause ye se frese na se nam yale na ye sa na be ma no be ma atwa akohyem enye se wo kopa adure be ma no ayakasi biem cause homo so nyame aya awie and say unya duro na ebe yi sa fashion na free hɔ a ebe ma na back na sa so ayakasi mu ayeden na abo adwuma ana ye wodi wono so de bia bibi na akofa problem na ba ma na me masem no ekofom tani de wo ba me de do no ma wa wo be ma no be gina so bia 30 minutes 40 minutes na wo so wo bo adwuma cause be ma de ongu ye ni kwa se wo be ma de wono odi kan jaw because ne na ba wiase eye de na wo ngu ye no wo be ma de wo se wo kra wodi kan akọ da bi na me mfra wo be ma no se wo mbra ma ye hwe ma no enti be ma de wo wa ye ho aduro na so ye tu ni padua no ho anamon ana obo so a
a wɔn do nyinsɛn na asɛe bia wɔnyinsɛn mienu miɛnsa ne nyina na asɛe ne nyina no so woba agya peter wada nyame ada woroma mɛboa wo ayi saa de from a wo so nyinsɛn ɔbɔ so a mfie mienu mfie miɛnsa bosomi nsia afe na ɔno so mu ne nsa ɔba so wa mu nsa a wontimi nyinsɛn nti anano aketesia bi akra 36 years wɔn da wɔn ne nsa so bosomi nwɔtwe adansia no kora wɔ ha ba te yɛntimi mmɔ ɛno no media do no ma na no ni na wɔtwe na ɔfrɛ mu akra sɛ ni period number sɛ wɔda awo aduro so nti wo ɔba wo tie me na so period ma wo fa bra mɛboa wo sɛ wo so nsuo gugu anaasɛ wɔkyi ka sɛ ɛyɛ wo ya wo tutu anaasɛ wontimi nna ana hania ɛhaw anaasɛ koko asisi wo hu nipadua no baabia fifiri wo to wo de wo to fa na tra ka mu anaasɛ ɛtra konwa so a fa bra gya peter ma so ofe yi ase particular johnson ho wo de mɛboa wo ayi saa ɔhaw ni na firi wo so soroko na asɔ wa no anaasɛ asɔ wo nsa asɔ wo nan kyɛ ebi a ɛkan na wontimi wokɔ bai enti no ama wontimi nante sɛ ne wodi akwani aba kɔ wo nnwuma so aha nti fa bra wo ba nyame ada woroma meyi saa no ma nyina firi ho ama so ho atɔ ɛna obo so on de ensa ɛna wato mu tentan awayɛ addicted ɛwɔ nsa num wi koke ɛna yɛsi obi di ready bi kura bɛka ho enti ne nyina no sɛ ebi ha obusuani bi wakora bi wodna kɔ school ɛna ɔso bɛ no tramo wi ni koke ama na bra bo ne da akyen asɛ ya o de fetu america bra Peter Maso ofe yase petico Jensen ho o de oba paragraph no wo Johnson no so wa wo so mo family Peter ho oba meso meboa ayi sad na free wo so emensan ne koke ne wi na waye mu addicted no eye fro so ma so ate wani abo bra ba hwe wo ma me no papa da achen ha nti no se wo ha obi ada so a wo de fetu america fa bra Maso ho nyame be fa no so aboa wo ama wo so wanya mpomodin atena se wo so funaraka ne boa de che dropping nti memfa wo ni padua ne ni agro na wo so ye wo ni padua no adwuma go so ukọ Israel se wo kwasi awale wo fie bi mu na se ye hwe se wo mo ye nkwali abusua no munya mfie aduoso ekwa ye fa be ma so ba ma nwale because wo mo pe konadie bia wo mabra bom Israel for eje ahaban di eno na anyame de ma wo mo nti eno no mo so de bo mo bra aha enti no enti onya dia wo mo so so konadie bia so ya ne obi abrante ya se 25 ne yire 30 yes ne ni konawu da bi eye wa ne wabu ani agu nyame abodi a wade adom ye se yemfa ahaban no ye ni duana ba ne fa ahaban no se ho yale no wo de wayi wani ana wo de ye se eno ma ye chichichichi ekonokono de na wudie nto ye ka ahaban asem a no apre waso echira kwan no na bo number no na etiefo from here sorry good fe yase Petigo Johnson se ofiri nkana kwan so ba bia na eba wudu te Johnson na ga Johnson benya fe yase ka ho ba Petigo Johnson ho ama paragraph de wa ba Maso ye ho ana ofiri se sofolai sunyan road na oba bia ni kwan so a sofolai benya ka ba fe yase ana wo teka kan say keje inside so tun follow about na benya fe yase ka ho ana wo so ame mekro ho no omo pa putuoja fe yase atonsu enso wo se wo fu putuoja de no wo se wo be se wo fe yase Petigo Johnson wo ba paragraph ndo beba na de fa yefunu ne bra fa yale ne bra fa ho awon bia da wo ni padua so a edokoro no se wo sa na tetew se wanya kidney problem bia ana se wanya hepatitis B C ni nkrabata bia wo de fa bra na me mo onyi fere so ma honto ana Jupiter soap no so ebi wo Tech FM ha Mami Yvonne wo wa ha wo de onya bia o de bedware ama ho na mu ani atoso kama ama wa na ha ye hu kura che ba busumi sia afia e ka se wo fra brochi na aba e be yi na nso aberi nyina fere wo so ama wo so wasi wo da dem my number no number no 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Peter me Maso ya wana so me wo ko so ewo ho wo penam bia wotie me wo fe yase putuoja edeja esere so a Peter me ko so ho enam bia no mema obi me cha me yere abna se wa o yere da se je so o hira won so etiefo Peter obia nso beba na bibia nso aye fine etiefo Peter ya woda Peter Herbal Center no papa yi obakumase Asante mantami mu a fe yase Pentecost Junction na wo penu a obi hu no one papa yi to kese na wo ye oba na sebesebe awo ho aye odene a obeye wo yefunu mu adwuma ama wo nso atumi awo afa obi bia kama ate enti obefre papa no sabri ya wasori
na ɔne no abɔ nkɔmmɔ ɛnɛ abapa mɔɔfoɔ nso nyankopɔn nhyira mo ɛnɛ wia yi ɛyɛ the biggest online shopper sese deɛ yɛnya ɛwɔ mantiaseman Ghana yi mu na wode wo ho to abapa mɔɔfoɔ so a no kwasɛm mese wo sɛ adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo na awie yie ɛde ama wo onua kɔ Google Play Store anaa kɔ App Store na kɔ download yɛn app no abapa mɔ sɛ wo download wie na sɛ wowura mu a adeɛ biara a enipa dasani ehia wo ɛwɔ daadaa setena mu biara no yɛtɔn bi muntie ɛnyɛ bere bia na abɛkuru kra kokrom sɛ wo kɔdi dwa ɛtɔ de bi a tena wo fie wa comfort zone na order deɛ wo pɛ na the most credible online shop a yɛwɔ ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ abapa mɔ ɛni ani dwa ɛmfa ho ni baabi a wo biara no yɛde wadeɛ bɛbrɛ wate enti wuram wo order deɛ wo pɛ hɛ adeɛ bi a light fam biara ne yɛtɔn bi adeɛ bi a phone nyinaa yɛtɔn bi laptop TV fan air condition fridge ɛnneɛma a yɛ use wɔ yɛn kitchen ɛntadeɛ a yɛhyɛ wo deɛ wa wuram na kɔdwo ani so adeɛ ɛnneɛma a yɛde nnua yɛ ne nyinaa bapa mɔfo tɔn bi na yɛn yɛ wɔ akwanya bi yɛ sɛ o pɛ wo ho nneɛma bi na watɔ na ebi a wo ho nso ne a wobɛtumi atua ne nkakra ɛso ya tabiri wade ne yɛde abrɛw hwɛ sɛ abapa portable washing machine ɛyɛ 399 Ghana cedi enti wukura enu 4,399,000 a wobɛnya washing machine na wa wode asi wa wo nneɔma wate gye yɛ number frɛ yɛn mo a munni iPhone any Android phone no momfrɛ yɛn na monka deɛ mopɛ yɛ mo ne boɔ nkyerɛ mo montua ka na yɛmfamrɛ mo yɛ number ne yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 unya frɛ saa number wo ya abapa mɔfoɔ nso bɛgye so yɛ no bɛkasa deɛ wonte aseɛ bia ne yɛhyɛ wo bo yɛbɛkyerɛ mu nso kama paa ne yɛde ama wo ɛna wiei onua dɔfo a wotie me afidie no mane na haya na nɛ mia mede hye baako owo United Kingdom Manchester Airport ɛna owo siseye ya ye kasei na o monitor show no udi the Samson Ahmed a very good afternoon to you Asem Beba Dabi de wo mfa ni agrokra ye chiawo ewo UK man ni mu adofo ntwe me epensu anomo aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekra sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pinie menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kra na ebeye wo nwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha hwe wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie dumienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa MDRG ejweden kraso ya Mira yes my dear ene die kade wom bia kyerɛ me oh na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ wode biribi sie me daa oh me ada menim deɛ mede asie wɔ ane sɛ makɔtɔ Dawood 3 sister capsules yɛ ama nomɔ ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no ɛsɛ metimi yɛateɛ nyinaa ɛfiri na akura yi memma Dawood 3 sister capsules ɛmpa me ho da ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ na akɔ so yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa tumi nom bio na ɛnyɛ Dawoodfoɔ yi a na yɛ Dawood ointment yi wɔ mo a na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔ so wo sisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wote si yɛ yi o sɛ wode Dawood ointment atwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho deɛ a oh na yɛtwi na mɛmene wedi atwi na mɛmene ai twi na mɛmene wɔde bibia nso firi sɛ rekwaye mu enuom yɛnu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔma wo manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bibia ne afrɛ 0244 886437 and 020 168 1717 FDA agye adwadeɛ nkratoɔ yi atum
obi benya wo na firi yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber and zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka abeyensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abe fufidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na edron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo ko ye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus
eno ne papa no. Hello, me did mama Adusa. Me de Adusa clinic ano. Esan Otek FM OCC games ninti. E free Saturday ekokosi July bosome day twatso. Ye free health screening. Huni se indipedua ye nsini sentoma. Enti bra kumasa so magazine micro gold anum bewe wumpum. Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumedia Tundi OCC OTEC corporate championship Egwakoim. 8 corporate institutions and for the Agrokra. 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Menshia Prisons and Star Granite and Marvels and William Hospital Limited. UTAG KSTU. St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAC, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAC Amsterdam, and Efredi Agro, Saturday, 7th June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Efredi Agro. A good year with Brenebekoso, Ebini football, Owari, Lud, tag of war, and then Yakika Umbibri, and Unti share Sami Mindano, Esanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Mami Adusa, Ma Dansini, Ajadu Bites, Genesis Media Production. On Lou's Kitchen, Brabedi Di Peche, Claire Park, Abuju so dead, any Danny's creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kordo Ankasa, or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momadia Frey, or 0247-995160, and I say 0547-982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojana So, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. At here for Adofoni Adeshe, Yakoya, Yasamba. Aha ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Jumedi no, wasugusua, ene we wuti. Ene we akroya anso, he show no live. Ene mo join the show no ewie ewo yen Facebook ene yen YouTube ne so nyina no yeda mo ase eburu Nyankopon hira mo na onye mo kese mo join yen wo TikTok ne so nyina no Nyankopon hira mo yeda mo ase eburu no onsa anya mo nso mo kese ewie ye wo Jerenas Herbal fo nso ta yachi na adofo ne agehye Jerenas Herbal ya meka woni asemi enam wonsa so ene mprempren Jerenas Herbal Mixture abedwaso na Jerenas Herbal Mixture meka ho asemi onuadofo se wunya bi na se ononomo a se sei ensuo toto ensuo ni yini ti se ya ade pa kese e denam eye atridi yade malaria wanhwe ye na se malaria na chewa wani so nyina chiniu wo honam ye obasa umoja ne so awe amoaye hoya wonam asabesabia se wutu ahwe wanum nya wode aduane nie enso wuntumi ntibenni onua pe Jerenas Herbal Mixture Jerenas Herbal Mixture se wonum numbia ebeboa woni padua na ma agina brane ye wo Jerenas Vico Mixture eno nso wo na anuanom ne adofo se wo ye adwumaden ohaw binti sisi yade bia beto so ma pe ho anu awu na wo de pe Jerenas Vico Mixture nanomnom na wononom ebeboa wo eduro yeyi ayeka ho asemi oba Colina Keba Gilga Heba Fredimens Misty Heba Dani Heba Apidank edi ba bi eto nu bia no a ubenya biato yene ayeye enurei oba Breman UGC baby a DVL ni wono a e wo Breman UGC wono ubehu yen ye number e ye 0241 81 4677 ena mayeb Herbal shop we wabo abu station omunso na distributing roi onomonso number e ye 0538 484411 oba oteke fimfia front desk wa Jerenas nu pay ubenya bi ato na we use a ebeboa wo ena wie mabedwafo wa ha enkomo aye buei ensemisa ben ena wonom nso wo ba ko mienu bi ya wo pese obisa ayirei se ye ya wo kasei ono de senka obeye
oba ware ni a otoso mienu de enkenye na sem yeah oya oba wo sa mentality na ya na ye kire se ye chairman ya udi anim yi on crisis ya wadru number 6 okopa obi nso bro obi aware dodo na sabe abrewa bi a wotu ne na aba ya afo na obusa no se me na se obi kunuba na oka se obeware wa obepene akura ni gina hodi na ono nso abusa nana no nana obi kunu oye bema na ose ai ose ya ni adi nti na mempene nanso ebinum de wo ho a ehye wontirim se da bi eno de mempe ade a ya na hunehuna amanfo binom wo saa de ne ho eye pesaminkuminya wo ma binom ebi na ato saa ba ye ya wote hey me de me kunu me pamenko a me pamenko a wonko anso a wopei sabe kone a wode be ma ne nam so no tan hwe se wone be ma te a be his peace not his stress ye be ma na sumdwie sabe enye ne haw menye haw emfa ma be ma no enti ma wafo bebre enhunu saa de yi se ni kunu kwa abonten no okokosia enti sesei ubetumi abusa be ma bi se ne yere ne mpana hwan no odo no obeka so pe ne mpana no odo ne mpana ne se ne yere kire se ne yere na ba be ye wo haw wa ba be ye tom in a flesh ayesa Dr. Panie kase wo no but wo kompana ne ho a asomdwie bia abaya ne de be mano no sabe oda ne mpana ne nchen a otumi dama ne ho to no nye bibia nti o enti sesei emema bebre a result to saade no se me yire betete me de a me fampana sabe de be kwa akotena ebia baase entokwa bi betumi asi baase metwa bia na mabro sram wo kofie na dwendwen na wo san kwa akoda wonti ene obefa abaya obai wo ye wani yate ase se wo mpese wo kunu befu wachi wo mpese wo kunu befa abaya afoforo na wasan ba akọ fira akọ abuburu nua onua oba sesa wate enye wo kunu ne hawo ye na sumdwie oye ne se beboawo sesei di abaya yi eye ne hawo kese pa eye dua no eno ye number 1 sabe ade wei empana twe ye frɛ no begoro nenso emedamase sa wo ye be ma na wuti a empana twe ye frɛ ne begoro nemom emedamase enti papa panyini obi kura si na che wakwa akogoro abaye watufo wosisiesie wo fie se wo siesie fie no wi a eye eno ye ono na no asem bra menka asamagyawo ena memfa ho se meto awade ne kura so mienu na siesie fie na wonsiesie fie na wutumi dimirika sabi wako han dan eyoba ni nti wo wa han ama metinam wo han se wo de ma oba no watoto ne oma de asim eyoba ni nti a afeedi en na aba onso abesisa ne oma yi na waka kire fie wura nso se ontu no eno nso ya another point eja kwa me mema onse misa kwanya no ba ko mienu bi ewa abaya ne side na afei yehu de ebe ye fi na na wase na na yatifo na na bigi so ase bigi one ne master fitani bigi wase ne master ne se friend kwana ne okay na mini aba na we mo money rosemary don't so the rosemary wase adiza wase wuti akoto yama wana machimama tarnaso wase nura wana mo friend na wanti ukaka kire ne service adiza ewe mechiao mechiao sister ebra papa no obeto wu nua be ma no odem no ade a chie na question be na papa no bisa wu nua be ma no wambusa na hwe wamisa na hwe na papa ni di how many days wo odi 2 days wo na wu nua be ma no di how many days wo obeto na mkacha se papa na edua boba ye na ye kwada na ya ho na se ne me ko ontena ho na ono abeka ho bi timindi masem unia be man so mi se papa na hwe na bi so ono wate me mo no se ma papa ne ba wo mu siesie nsa ono na ni ru efisa dan no papa ne be han ma ono obeda mu bi papa no o man ntam ti sen
Oh, me papa no wanye me boni yo. Sa me se waye me boni a. Wanye me boni. Wanka se ntie me da. Wo bi oni papa wanye me boni. Sisi obi ka se the papa na yire ni na jai. Na papa na san bra obegi no. Emfi papa na yire no. Na na ko papa na san ko so ntwen pona obeti ase. Me de me ni ha batoy ni yire ni de. Me ni ntimi. Entwakura. Denti. Makokuro mu akohu. Me ankasa pempanyimfu akọ manso nkwanta ho. Makohu. Manso nkwanta kurum pe. Ade what is saying? Uko hu die. Me ko ye nanka nipa me de omuchi nanka wo ya tu abom kura ka no kura fo san ko hia wo station kura na ne baba ka che me se me ma me wonko wo na ko hia ho ana ye gina enim ho na ye pe prague ne tu ya na ma me epie bae. No what it tell? What it tell na ko be di me wo okurumu. Papa ne ma me no o ma wo saying? Papa ne ma ma wo 5 or 6 mu ba ko. Ni ba panyi no unim ni age. Bancha be te wa wo be for be 30 years. Na saba o papa size na wo pe. Na sa anyom ne kra hwan ne boy. Sem ka sa odi obeku. Eya mo hwehwe sa anyom ne mame. Akwada kete o papa size na wo pe. Mo hwehwe sa we ya make Jay-Z fo ne da. O mo da. Akwada kete o papa size eya men kan o mame o papa de ne wo ye nim o so wo kan o mame na mami say we na me fancy fabusa papa no behind dan ofi ho no fie wura no oba ho a woni papa no tem tisen woni fie woni ye free somewhere umre kan fo ne ya yifu de ntafo de enye ba ko nta de ya wona kan enya no kre men kasa asem no akanfo ne ntafo ye ba ko enyi yimu nim oba kan mamu na hinkura asante mamu haya me kan ni say bibedwa amaka sebe ye wo ye pe ne papa mu nti especially asante for okay se papa no ye santini nti nya kan kura in general na o kan asante ena ufie wura ne nso ya asantini asante nko an na ye omanya sebe ye wo other tribes abusuaku ahodo a ye wo no mo ahemfo ewu kurum ha so onim sa very good enti enyi yimu nim ate ye kwasa wo area bi ada tutu bi kra ka ho bubo bi kire no ye wo da gumba lai ya ye wo frafla lai bubo bi kire no ye wo enluga bubo bi kire no ka fante fo de ne ye wo fante new town wo ye jaminu anu mfante fo wo ai yan fante fo so ye wo lai o se si a me betiku sasi de ato wate metiku sasi de oba de a chia me akra ye yo ewra wo se papa no wo hia no de ba asem de be nti na ma ne hu wo mi hia no na first day no wa fa pawo pa o se ekuro pawo pa fo ne bi o mani yeden ana wo fa o mo so a ya na ma wo ma musika nso e bitimi di watem to wodi na ga no wo kan da guma me so ti da guma na mka se wanjai ne ye we papa pe ne nya sa na esa wo kasa tia no nya sa na ye niskana wodi man kasa nso na wo kasa no wayini nya sa na de ho na mi di hu no nti wo ka sa na eye dey ana so na ne me se wo ya na me so mi ye mi kuro mfuo no na so ba kokko de ya mu hu mu mutum so mpa so nya sa na mi ti se ma kokko de ya na den mo che mo tete mo hu ba sire o si efiri na me so me nipa bie nipa me yi nipa mu nya sa na so do obi ho kura wo tena ka ho kana na wo ye na me se de be ti sa asem na wo kan na ma papa ni bu do ma wo no me se me wo de me kokko na me tena ekura ase sa ma tena ekuru kokko na ekura ase kokko yin kuru yin pre no ena okay afi ye mra efie ho kwan na kopɛ dan no pa so na kan se bo ama kwan wa ntimi mpɛ dan oku obo even enye fie ho kra ye nsan mra kaje tia ho a ebra papa no e kan oba kokɔ de nka ya na wo kyerɛ wo ho no e de ebio ne san to aso ma ne be pɛo oyɛ de after u save ni free sa wu nu ada gomba ni ne nsam no de na e kɔ so bio no so wo de niama na e kɔ jira na bato hono mokawo ana ga ne sese na mo de koso akofa praga nti wonti min sa anya sa no wo so wafa ne me fi alaba anya sa na ne kaaye
ana me ka kire so enye hwe wo da won fa nko to won fa ko na so metia na so de metia ya me beton ade de baba bia me ton na so one okay me fa na na mama no na mo ko na me de number na ma o de wo number e ma no ti wo de o number ma no no edura anwumre no ofrɛ o wa frɛ Krobea se na de chene ni tu o frɛ na me hu ni pakro na me sa because man kai papa na me ye enti ehwa na obese wo pe ana edis into oba na me wo Dubai hoton biscuit ni niam de amba na hye bi no ana wo so na me so me wo Dubai into oba na wo se niam we na hoton na me sa na so wo ya de to oba bia no aba ho bibia me ton ade no wo aba ho no wo se me ku ntini ma pepa wo pa akura ma no oba na wo so na niam sa town no oba na oda hye wo ngakra akra wo Dubai ho wotimi ba ba ko na wo so oji koma nkwala no okay enti wo behunu se ene papa no se ne bi a oda hye wo ngakra akra no oye be ma ohye oba enti wo be do no wo wakoma mu ansana obese wo pe onne na ni afi on se makofa arma echi me wo ntem na masan ko ware ta mboa minti na me nam bo na me se opedi na ni afi afa branti ya jojo me die obe fa die na ni afi onne die ampa yeni a yeni afi no de nka ye hodwo obi ho na ni afi na adwini mfuyi ne wape ya tie de eja obo to aso abaya na to bombo wakaza ba de okane so enokre obi wo ho a na nani afi enso na nadwini ya size fu nyina o munye nseguni ni bi because the other days ebu me de ban pa de no ye no tumu se nani na afi ba ano de and eno ma bi na ye na ye ndia okay one man ni pa broken heart na wo did tofe oluma broken heart o ga say why did tofe nyina why did tofe nyina wo satia one man broken heart na wo abrante e kura broken heart chi na ono kura ni moja no ano wo che kura na etimi wo na ti say oluma ya ye moja ya dai che say eni na mitrim I'm trying to imagine the papa no say ya wo dai what ni tiri kura na ye nka na pressure kura we kosoro sabi ko check na kosoro because emoja na edin ya e na no go say enche na pressure ko make you bad luck no okay afei me say edan no hwan na kopeye ba hwemia ona ka ase kopeye na wo koye na akopeye ba hwem hwan na ni fieru an kodi ano ba hwemia wona oni fieru an kodi ano okay afei hwan na kotua a sika no e de share papa no fieru an nsem ba hwe ne kotua mi di ano no ba na so pe ha be bo na msa me pe udi ano wie na akokire no ena obusa o sesen ana wo se me pe kan de o kan ye no wo se me pe yi many free of a won se ho kan ana wo se me pe ena o se wo pe me pe wo pe ena o kan de en na msa hoy to aso eno ape na nampese ena aso wo pe ena onu nya ne kotua ya na onu nkwa ne kotua ma fiewura no ye na waso obi ye mo bo minto frɛ no mo sani ska no ma papa no ma efiewura no efiewura ko ni me hu ni da na yire na ya me koto no ye sani ska kura da ne menim fiewura no menim nani but ana madam for na menim no ono na se wo ye ana me so busa no mo so ho de ye afi wo de o ma ni nyina aba kumase ya na se wo mo to ho wo mo miensa ni nyina se wo mo nan no ha edan no na ye single room na ye yi se na net ye chemban ho sa bibia hyehyem okay afi ye hwe we no efiewura no sisi a wo so wo sesai wo se opese wo de dan na mahan wo de na dan na mahan mo han ni mfi sei 2 years na ada ya so enso ye wo so mpefia ntokotoko ada man no ba amoko just Monday na oba ye na msi dua ba me kura na me nifie na oni fie de be de na ma de na ntoka ba hwan ne kon Monday no me mba na o me frɛ me se papa na ba me se ma mu mbie na dua ba o mu bia wo de ade wo so wo ba so to ne ya ma me se ne ana me sister kan se me ma ne mbie na me so wo de ade ba ma o mu ndi na no e de na ye ntokwa a wo kan se wo so won ntokwa so we de wo ba bi ntin kwala na ne kon ya na ana ebi esida ebi si wo hoda woni papa na eta yi wo fie ho David me se papa no woni problem ne yi usanda eniama be ne niama be na so wasesa ne sisu mame wo fa TV no fa fridge no fa fan na mattress ya da so mattress ya moda so ne nyina wo no ana toye
Nti si a wo kwa obeda hen. Endo mba me ne sister ye bedsheet na say ho. Say form. Empane de wantutu anana mattress ne da form. No onya ntoi. Du hwe ananka watompa kora ahwa nko bitutu aka ho. Enti ne bibia ni ho a oja na odem ho. Ebe kete kora ye use na me use kete na say ye na ode bibia ba watam kete no kora. Watam ya no so de ko. Ana efie wura asisan atu. Wasementu. Na ojeda ne de ama obi. Enti wo so what the balance na ma papa na na. Wase papa ni din na wo so nti. Enti 2. Sisi ade be pa na opese ye boa o sisi ye. Pese we eduabo na efie ne se na meti bebi na metu ba enti. Eduabo no. Enu ne hia wo. Enti se ba se free hokra sa ko ba bia na ote a nka ni hawo. Me nkwa no. Onkwa ne hia wo. Na se o mo wudua. Eye, umusa bio. Oh, akura we de. Me musa bio. Eye. Me musa bio. Me se me busa ni se. So mo di wa bo dua say. O kan say. Na yire no na bom. Aha, obo wo say. Wase be ma na wo se ne bre ono ne bre fitin kwala brim na odi ska ne be ma amia. Ni kuro mo nso mi ni manso ho no. Be ma ne nso ama ni ska nso da. So o ma uska. Se sa bre no firo wa gini sika bio. Ono ne yakoda ne oba na wan kan kire mo me ko kuro mo na oba ne ka kire me se yakoda ne oba me na mbo me so wo ko ne sa duebo na oba ne boy. Ono so ba wo de ahye no nam so payment. Enti se montembe tete a wo de wonane dua no final. Na uhu se be ma ne ebusua ne ni dua bobia na wo so bio. Okay. Atie for oba yesi broni bi wo Manchester Airport. On Titwi. Your friend Mr. Scott. On Titwi. Nanso se Ghana ni a ho your friend Samson Ahmed. So onu tie ye ni a na broni na ni agye. Hwe. Se otie Asem Beba Dabi no. Enti otie sei no na ono nso kire mu. Enso de kire. Enti ebre ne so bia papa ne ba ne nchen ma ne kire nsem no a enti obo we de mesrel self sociology brofu yin kakra na fachia Mr. Scott no no nso ntese ene yenso ya chia no sociology brofu mu enti menya dai chia ne obrofu mame na ne din no grade say Mr. Scott aha hey Scott Mr. Scott yeah good afternoon. Good. Here is Otek FM 102.9. Asem Beba Dabi. Today we are meeting the nice lady, tia girl, Coca-Cola ship. We are speaking to her about the story, about the life. So continue to listen. Makase valupia. Esa no me mitiri mo me de. Obo. Akra eye di wati why on ton go sunu ontie di aka be ba. Why are be ma be ye bi. Kwa me ye ni nyina. Why are there? O ma kom de me. Why are there obo. Why are there? Uni mi se me ka bro fu awon na ina kom de me. O be shemi sa na ma be ka bro fu. Ayi kura asa kom de me ana o ma me ayi kura na. Se ye hu. Your friends awurai. Awurai. Oh, gay ya no USC. Manfosia. No ye kom de me ya ka bu anu se nka kwekwe. Wo so obo je kwoto na wa ntwa hwe. Obo. Okay. Yeah. Me da say. Enti eno no. Ena arofo ni ade hye. Momma Menda Volta Drill Limited for so ase. Na Volta Drill la meka won ho asem no. Asoya ono de ni dwuma a wodie. Ene se emfa hone baabi a owo. Se wo pese onum nsu entu nsuo. Omadwuma omo ya no omo tu nsuo. De onimu nsuo ni tu Volta Drill Limited for. Onua eba ni borehole drill na Volta Drill for na ben. Eba sa wa man kwanchen fu ebia betu. Na problem abamu a Volta Drill for. Omo ne betumi asiesie ne kama. Amana ye fine. Eba sa ye install pump a omo nie yen service o pump mfama wo a onum nie. Ahojo da ban wo Kumase ha.
ɛna wo main office no wo ukosunyane ukotachima ne doma nyina nso a wonom wo ho wo number no na hia gye se wo pese wonom tu nsu papa ma wa wo betu ne kama number ne ye 0244 29 9520 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 offer sa homa we ya woni volta drill for no bekasa na de wonti ase bia na na wie wono bekyirem na ode amawo ene 3p garlic mixture ne nso eye adura piwak natural health for na akofa aba adofo ne ade hye 3p aduru na aduru se wo ye obi a all the time u feel very weak ewo onipadua ni mu obe check o pressure ba bia ne nam no wo mpe o cholesterol wo soro we immune system ne nya dwuma yenti yade abobo basa eto de bi kura wutumi honhono te se dua bi na enya wo enso na enya dua wo onua entini no emu asisi emoja ntumi ni atrantwie yie se wunya 3p garlic mixture onua dofo watoadi oba misi heba kolena ke bada ni heba eni baby eto onro Ghana ha bia no a kase me pe 3p garlic mixture na aduro ne ye number eye 0248 92 8824 and 0201 000021 and Dr. Dawood traditional doctor ono no that Dawood Herbal Hospital ano onua dofo a utie me ena awie ye akwanya no aba mawo sa obema onane abawto na waba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni womu no saa dan no amu ana se ye ya me ne wo kasa die Dawood Herbal Hospital edi ne dwuma free onua dofo a wutie me se yade bi abedane ziba ewo wabrabo so ama wunya ne gie ama wunni sebia hoto eyesroku yade a na emoja broso ne esichire yade bi na etete wo eye hepatitis B anase enemu yade gonorrhea yi ebi na ehawo onua se wo de ye ulcer ana bema wo prostate no yesi aye kese kokuramabam ye de rubber kotum nom ne de keken ka ho a ma na ma oto bra se hwi doctor ne ho papa ni se dua ma yaresa ubenyu ahota wate yade ne mfa wo nko obesa asori biu oba wo pa wo awunye yi papa no amanfo odi adanse fa ne ho Dr. Dawood sa woni ni hia menua ba yi no be pa ho amawo nso ubenya bi ato na so ni afrɛ asomasi maame muntie bema sesebe waye mra ema no mpe da bia meka se bema de se woni oba hia na sebi o mesra meka o wontumi nka da omwadwuma brana Dr. Dawood manenka ajichi mawo wate se da fom bemwa obesa ma na soro ye gina ho ejeso krapa Metro FM danda da animu papa ne number eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 and now we are simple plus phone accessories emu aduma ye fo nyina mechiachia mo adofo pewani behe simple plus aduma ye fo enkwada nani so ade se okoto wo no mo a se wo be hoahoa wa ma wakonwa atena so wabusa mpache opede o se wati se na Krobea ka wo no ne oma ne ho asem se ye papa ayi mo amutie mie amuntie na mo nhya ne nso wonim se ya phone protectors ya yeto grass protector ya de to ya phone ani no ayi de wa abonten so no aduro na wo grass protector ni mu a esese mane bo o phone screen ho ban no enam emfaso kese a Ghana fo binom epenti wo mo kwa China ho a no mama China fo na yi nu afrim muntie simple plus eheda ko China ho ekoka kire wo mo say ma people Chinese people I want the best one for my Ghana people. Nankofuna aba wo manum. Say, Ghana is not Africa country. Or say, yes, it's West Africa. And you want properties to go to Africa country? Or say, yes. And one more share that year. Grass protector na edroni wom. And this all grass protector. So the any Android phone, iPhone, ni protector.
was simple plus o phone ni be free abrosan so abehwe form o screen na ankasa de empire da protect and nebeje nkete from hand to floor ibidia empire kra enkrake kire se ne de no de papa munsantie wakono wo de kase wo pe charger papa no bi wo be yi ama wo de no se ye Android ana wo de ne ye iPhone de no ne charger papa no simple plus na akofa aba wo pe power bank wo pe batteries papa wo pe headset wo pe cover wo pe iPod hands free kwa me kura akogibi wo de ma ne yam phone de make ensembo a mumusa no na wo tobi won kofo yi nchen wo ye ya nate free bra wo koje simple plus de se wo koje bosome ne akire mai bosome mienu na yakui wanya for to be wo ho ana nanso enka ne de na ototo ne wo myaye bi no na wo to edi sei acha 3 days adey enti wa wutie mie wo pe bluetooth earpiece neck bluetooth earpiece no bi ana hands free phone accessory bi a wo hia bia no bra Dr. Caesar nhwe ni mu ho ho ne yeso of akosha no ofa fact pragiana bra utek ya sisi ya we yam pene tom pene noa asem we abaya ikura wo nkremi bibi hyehye ofa ufri manson kwanta yese electricals na oton wo manson kwanta ho wa behye Dr. Caesar ya adehyeman hoi fa pragia wo beje 15 cd as 20 cd ka kire nse wo ba utek wo do beba ofa okay enti se ugina Dr. Caesar ni mu hono a wo de atowani opposite Dr. Caesar no abrosane esi wo no ehwa simple plus fuonie ana wo begina kajetia Dubai gate 2 no eni mu ho a ni opposite the kajetia Dubai gate 2 no simple plus senie gene number bibi kire wo so aya afre no wo betumi abetu bi akoton wo betumi abeto ne nkronko de akodi udwuma number ne ye 0241 70 9636 0241 70 9636 ena ba konso ye 0244 59 0374 wanya sa number efre na ne simple plus for nkasa dia wonti asie bia da na wi obekirem dia mawo na say a draw of the moment a draw aba ma mema ne ma nyina ni agye a draw free say ba yei e man ka say yatenka te koda edure free say ba yei obi an compreni say infection say hayen edure free say ba yei be man ka sebe ma ye mrempam da edure free say ba yei obi nka sebe mi nipadua mu ya me ya stroke yade etete me esikire yade bi na mogabroso sebi nipa da sani wo betena ho na obodi no ba bi tumi woso saa na to ye to de bi na mba bi sheki enye sheki pa o eye sheki bam uwuba edru ameka ho asemi eye hepa plus pavi plasmos eye hepa plus pavi plasmos eye nomiensa na ebenage hebafo na akofa sa enu yaba odofo enkyene nkanfo ne ho nanso sa edru we yi ameka ho asemi sa wukope bi na woto na wawonom a wa na abeka ho asem de akere me enei ko baabi eto ne edru Ghana ha bia sa ye drugstore pharmacy herbal shop over the counter now the kase ope hepa plus pavi na plasmos ni nyina ye woni nsuo miensa ni nyina saa miensa kro na nyina na ye woni topaye now the oye bema na opese onum aduro hunu nyankopon na nim onyam yi a eye dikwadu bra wanom awie no ena se wo ye oba na afoributia no wonso pese wunyam chefa na sebe osoro mfense no e pai ma hu se anigye awie mepe ya wanu maduro na awie no na wawe atadwe na odi egu akire na wahwe ade doctor number nie odi agefre no de wonti ase no busa papa no no nkire bu ma wo eye 0542 77 8572 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 offers ahoma we ya ya baje so ya no bekasa de wonti ase bia no awiai ya bekirem na yede amaw ena dai oye mea me ba
Udin at the Justice Jamal Said. Justice Jamal Said. Wona we CEO ma Justice Auto Diagnosis. Ene day eye wa woda. Mustafa Said ni ane. Ene wie sabre ya ye ka sei. Yes re Nyankopon ni nhira. Nyankopon na hoden. Nyankopon ne nkwa husan e de amount. Justice. God bless you as you celebrate your birthday today. Happy birthday to you. Afei Rebecca Owusu ene udin. Rebecca Owusu ene wanya afe kro e de aka wo mfie ho. Na wudi wa wudai wa ankasa ukunu owura maka Antonio Owusu ageman. Ose osire Nyankopon ni nhira. Osire Nyankopon na ho bambo. Ni nyinkyere ene ni yokoduro honhom no. So obapa entonso. Ose odopa wate. God bless you. Afei awodadie mu nchi ankoma o. Ye frɛ wa fiasewa. Fiasewa papa bi Afrancho Bronco Bible School Junction ena afia onso owo. Ena wiei eye wa woda na oba papa sewa papa bi wudi wa woda yi ajewa ka kari Bridget ya wo yaw maame se wo sre enhira osre nkwa husan osre yedie ene enkan kro se fiasewa entolso. God bless you very much. Happy birthday to you. Arafoni adehye papa ne yefre no ofa de ibra wanim na bondin Ofa kakari. Ofa ke Kofi kakari. Ofa Kofi kakari. Kakari. Ofa Kofi kakari. Ono na ote manson kwanta no. Bashan. Manson kwanta. Eno oton edian wo ho. Oton TVs why? Kasa den bie wa no awode wa na. Oton TVs ne niama. Washing machines. Oton niama bebre. Ewo ho. Bashan. Okay. Okay. Ofa Kofi kakari. De tatwa oba ni bold ya ni bio ya dabe. Anopaya. Ah? Anopaya. Anopaya. Bashan wasi ni kuna be Kumasi 3 days ni. Na wo ya aware se ni kuna be Kumasi 3 days ni. Ni Kumasi anura na bedru. Uni Kumasi. Bashan. Enra. Ena wo bedru. Mo frem so ba Monday no. Ana me say aden sa menya ka nti anura na bedru fie be. Enti wa bedi Kumasi 3 days a ene no wo we. Wo be yi ni amana sa no. Wansa mo enra. No be yi ni oma ne days sei ni. Enra na oyi ni amana. Enra na oyi ni oma. Ena ne yire ne ka kire wo se wa bedi Kumasi ha 3 days. Enti so wa bedi ha 3 days dia no wo we. O me nchan dia oni kuro mi nsuo. Ena o de je wo. O je mi so wa mama me wan siria. Wa ma wan siria. What is kama me? Me so me ba kura me ne ka se me fa mani hu papa no. On fa wani hu. Mpa shere. Phone so na me frɛ no. Na o ka kire ne se ne yira bodua. Ono wonu wo ya we woni. O ya we. O oba na bodua bi e no. Ana me bra so ka kire ne e frɛ ne ka kire ne se sa. Wo so wonja ya Bible no e kire dia. Na wo so oyiri be kuni dia ina dia be o afere wase me bra atrete ne wo koma police. Ana me se oyiri kumi de bura wo koma police. O bra afre ne kan de. Wa ka kire ne se wa wankasa nkyerɛ me no wasan si fie hɔ bɛyɛ nipa na bondua wase mba wa ba hɔ wa ba sese ne wanka me oba na san frɛ na no pɛya wase me bra atrete no so obekunu into akɔyɛ case mama bɛkyi no saa no wɔka kɔyɛ case mama bɛkyi no jataba asɛmi ba ɔfa Kofi kakari wanya ɔno nso wɔ ahoma ne so side of the story ntina me busa o say yi nana David adɛn number no edum na yenya ne tie sɛ wɔno ana ahyɛ da adum no o Kumasi ha ya adɛn na wo ka so ɔno ana ahyɛ da adum no adɛn yɛdi nkɔmmɔ bi wɔ ase ɛdeɛ nkɔmmɔsie no nyinaa ne sɛ ɔpanyin bi yɛmpɛ sɛ bɛdi ndi bɛto dwa ɔwɔ Kumasi ha ya Dr. Caesar hɔ ɛne yɛ sɛ wakɔtena hɔ no mo na ɔma nipa ne frɛ wɔ ba yi sɛ wɔmmra no mo nsiesie ɔmo nhyia no mo ni nkɔmmɔ na ɔba ne sɛ wɔwɔ ha wɔsesete wɔmmra wɔba Bacha so ka se Dr. Caesar ho ase se ya de hyeman ho no Caesar place na ba be ye bro no enti nye se bi a oye adwuma wo ho na emom e ho na ebi anipa na ba be gina ene wo fra ba ye se omra me ensiesie asem no okay songon kana de hyeman ma ho no mo na wone wakɔ nipa no ho ana o ma fra ewura yi se omomra no mu siesie ana ewura ne se ade na ne phone adum
na say oba ono no kwa akofre nipa na manaba nti won free ha no na omra ho no no mu nka saase na nti hu se wono ana ahye da dum magye saa nipa kro ne noma afre no nso aka kire no se ono nso ni papa nanim sabinsiesie no ope no yenso yati hai sabinsiesie ni yepe no obi aba ya akokọ kama wati hoi gone too soon sabe mesra meka ni ade ni poster be wodan ho obi kokohu na ge kama we di adey yem pese sa de no bibesinti ono nso ade no only di no na sabe omra na baabi esese ye de to me yeye no yem fa nto waye sa de no wona na yenya ne number na ye di kan bonus well tie well send your canon no well and ye ne sa mame ye mame sisi adesua won nsɛbi mu ene mabedwafo ebeboa yen wa adesua mu ene we don mehu se wa ba ahoma ne so ene o monitor show no all the way from United Kingdom London or say Nana Krobea you want to help 5 people there be any help from yanka say sure amount for create here dwetri ankasa kra say no be so be office wa dwetri egu ho nye dwetri ketwa akwai college asam am ko fato me hu sinti say mitumi mu amount for dwetri na nka busumi bia mebu obi dwetri 500 cedi wo bibia utumi ton bi dia na 500 cedi betumi amwa ton 500 cities. Mama told me, baby. I started watermelon, and we could 100 cities, but within 1 month, we could have 2,000. Hey, girl, no, you're very industrious. Na, Bosumi Biana me bo nipa bos dwetri 500 cedi. Ba makwa kofa obi koriji. Akwada no sebe ne maame awu ne papa awu. Ye dindi wura mu eno akoka nsinsen mu. Oye ne ho hwie nye yie na makofa ato me ho so eno ye baako ngwada mienu betro ya wonom nso kɔ SS na ano nya one me no na nam atiefo ɛna sani ade ne tie no enti me ye ne sani me ntoto nioma no ansakura na SS na duru ho enti sese no amadwetire bona ankasa no awomo kɔtwe next week ya Benana Iswood mete won ka che mahu se na awie won so wa join ye jata be yes assignment na mama sisi ya na mama metiefo feedback no sisi ye ya ye ka sei na ye hunu papa yi enioma wa kosesa edua ya bo akwada yi ene dane a sisi wo sifie wura entuni mfirimu yi ofa kofika kari odi se oyesa eye question na mebusa metiefo abaye no otene hefa na otene otene bo aman ya sebe ho ya abusua fie kura onimso wo baabi ni tito ene ofa abehu ne mpana ene wama na tu sebe tena kumase sebe ya me ba beduru kumase a me pa me hu atwa ne ntentem a metumi atwa enti bra na bepe dan na me han mawo ofa otemanso nkwanta wanya wadwen se wo be han dan kumasi o eye wo mpana e na wo be han ama no se ya samu aba ne se ke ne se memfa ho se wo ya akokora sebe we nipa mani je wo ho nanso wo yire sori a edua no wo bro me enti se wo pese me ya o second wife okora nka mini hawo na mum fix your home first na wo yiri nyai medua bore no ese se me fa mpanyimfo emi ekopa chew okan asem osese ogimitum se me second wife a me mekwa akosom maame no bosome ansana papa ne kura atumi abeye me ho ade enei papa yi fixi ni fie nwie ye ne omo ototoma again no wakoje bed ya no owe ne woso no oso waje na ade omo obi merege yi woso gei se minyao nemom ufie ja atom enti so upemede a fixe untumi fixe wie usi fie wura ntumi enti mi busa o eye question eye ofa kofika akari egineoma a otoma awura yi na otu awura yi efri dane a obe han ye ni mu ana eye asemisa maybe ahoma na tumetiefo mo bebam but in the meantime oba de achiame akra kasa wo be kasai traditional doctor Mankwa of Eradifie Herbal Center and afa ahoka etiefo Dr. Mankwa oye duro
ɔse baabi a tokuro da onipa dasani ɛwɔ onipadua no mu biara no aduro bɛwura enti natural no ɔdidi ne dwuma sɛ woyɛ obi a wanya haw wɔ wo ti mu yɛ a wogye wo ho a ɛnyɛ a brɛ awurade fie sɛ woyɛ obi a ɛnam yadeɛ bi no akɔte ɛfɔm yadeɛ tete wo de hye bi mogya boroso typhoid ulcer anaasɛ wo paawo unsabuo mu nyɛ ana wuntiri mu twetwew bɛɛma wayɛ mmerɛ na woba krono mbosie red park a aha na awurade fie heba center yɛwɔ yɛ number ne yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 ɛna wie no asan aka yɛ ahyɛ ne nso sɛ molten tissues no ɛwodwa so o ɛyɛ limbo wave for na akɔfa aba ɛtiefoɔ molten tissues ɛyɛ kama sɛ hwɛ sɛ ope tissue bi te sɛ tea roll ope deɛ yɛde pepa yɛ nsa tissue no different deɛ yɛde pepa mfifire wɔ yɛ honom ne adeɛ no sɛ wope bi atɔ na nyɛ molten tissue a onua da sɛ ni mentɔ deɛ yɛ papa na yɛ moto ɛyɛ molten tissues molten tissue ɛte sɛ maame sɛbe ne dɔ nsɛ maame dɔ saa na molten tissue teɛ molten tissue ɛte sɛ papa na futuo wate aseɛ enti na awie yi a me ne wo ka sɛ tissue tɔba wotiri mu a deɛ sɛ sa wodwene ho ɛyɛ molten tissue uye business ora ne business person ora ne public restaurant bi public toilet bi hospitality hotels ahodo nom ne ade no munyuzi molten tissues yene an ye de fit life natural mineral water aba se wo ye dwumadie bi a woto nsa afre ni padomo a ensu ye kama ye se se wo de serve ade hye ye fit life se sukom de o pensu akodi padua ni mu a ɛyɛ adwene fit life ho ɛno na ɛyɛ kama yɛn tissues a yɛ ka ho asemi menya ho ɔba amfa nhyɛ nsa damri fa mu nka sɛ adwuma ni ho mesrɛ wo betumi abagye bi akɔtɔn wo benya mfaso wate yɛn tissues yɛ de pepa yɛ ho yɛn sa de use no wɔ kitchen nom de yɛ tea roll ahodoɔ ɛma yi bi digina traffic mu molten de no ɛno na ɛyɛ papa amanfo tɔ bagye bi kɔtɔn na nso wo benya mfaso bra yɛn nkyɛn limbo wave for yɛ wɔ krofrom yɛ ne shinola di animhwɛ yɛ bɛn IBM NJ no yɛ number ni eje frɛ yɛn sese ya ubenya adwuma yɛ ɛyɛ 0550 11 5013 ɛna 0595 85 0042 Fet Homeopathic Clinic ɛnso wɔ ahenema kɔkɔbɛn onua yɛ bɛn Jomas Company ɛwɔ 18 mu junction ne so yɛ nam physiotherapy acupuncture ne massage kwan ne so no yɛ bɛma yaw bi afiri ni padua ne mu yɛ wɔ machines yɛ de bɛyɛ hwehwɛmu wɔ ni padua ne mu nyɛ hunu yɛ de kropa apote a ɛtetew yɛ de aduro bɛka ho yɛ yɛ detoxification yɛ bɛtwe fi de afiri ni padua ne mu saa bre yɛ a yɛ ka sɛ yade ɛ how de wa na animu me moso fa saa yade ne bra na yɛntu ase ma wo yɛ number yɛ 0244 59 3859 0244 58 38 59 unya fresh ahoma we ya yɛbɛgye so na yɛne wo akasa ya Bolivia Enterprise nso okumase sofolai alignment yɛne multi home ni di animhwɛ anuanom yɛ the future life smart food ɛna ɛsan yadeɛ wɔ ya ha aduani ahodinu ahyɛmu ma enti sɛ oba na abɛkyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu a ɛno ne yɛbɛhunu aduane ɛsɛ yɛde som wo sɛ bɛyɛ a wo yadeɛ no ɛbɛtu ase afiri ni padua ne mu wate ase enti bɛkyerɛ yadeɛ mu yɛma waduane yɛ aduru nkodi na ensan ho yadeɛ wate yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 oi kasa obo agra na de mebɔ bi ahyem nam de ammatiefoɔ fa momfa wanwan yo agra adesua wɔ asɛm yi mu pa de edi nkan ɛyɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛhyia bɛma ɔn sɛ ɛma no a wɔn gu asɔre fie ɛnam adonsinfoɔ soɔ ɛpɛ ekunu ɛne ɛyere no ɔn baabi a ɛkwan a awura yi fa so a okohyia papa yi obi didi na tɛm mu dwoodwoo no ɛna ka awura yi akoma no sɛ deɛ bi wɔyɛ pɛni mu mɛ didi na tɛm saa pɛni deɛ yɛnyɛ ne saa asɛm yi a wɔka ayɛ no wankɔ mpaebɔ wɔ difo wankɔgye akwankyerɛ bi awo ɛna wankɔ dunsini bi aho wɔya na papa ne hu sɛ sani awura yi o si kasa yi oyɛ obi a ɔbɛwa da abadaeɛ awura ne chance yɛ ni ne tira anya yie yɛ baako pɛ ɛnka na yie yɛ nyinaa ne ha
nti mu amosori a mo nam ye musuman ye no so mo anya ya saa ne beye we yes a pe na ye o ka asem bi o si die ntira papa no twene ho antwe no eniema bi koso awalefo no mu nsu ya o na mo nya ye na atwam ene ye de ye mpanimfo ene ye de sei na ade ho kame na okonya ama men ka asem bi kire o ye papa bi ene ofre me se sebe one ne yira wade egubuo so enam se ya den oso akofa mpana ane eyampa na o ka se ne yire nye ade ba ko pe bi ewo mpamma no oba na anye ene okohia abaya no abaya ne so yema no kama enti amana bedo abaya ne mo de enti a ne yire na anye ne se o se na sori enkyire tia obo na sori na ya akwe sori ya Adam se dia na wo pe wo se wo ka kire ne yire se ope dogi ne yire se o mo nkire tia dogi kire kramai ope kramai nti nkram nyame bo man krama se kramai nya sa o de me ka to dia ne so wona won teme dia na se asia jai enti se ekoba ne sa no a di wo ye nya aduro ense obe ka so akotu aduro hwe o we ya o enti se wote bi ho na pese be ma ne do wa wo se wo ye ne be ma ne pe enko ye se ne ma sori se de akore kan ya wo se isa no ekoba sa ne se wo ye kramai sa na oba ne kan yo wo se ekoba sa na ye kramai firi se ye kramai for style enti sa no enti no onye ene obi so akoye na ye se ohun awurai ene se wate aka ne so awurai di enti me bo na ba so ye se on se nka dodo na aba ha de omudi kan aka ne se wonzume enka ne de enka panyan enso oba ye on carry wo se se niam na wato ama me ne kura wafa a wonfa na mu medua no onko dane mame me hede bebi sa no se edan no wo se empo edan ne koba se fie wura ne si obetu no na waje dan ne de ama papa no a woni asem obesesa ne niema obesa akoba bi wo obie ni wa waba afidie yi so asem bi se yasie na wabeka se wo pre ne nkwanko a enka wabeje niam wabepre niema no na nka wasaji sumusika wo se medie me se wodane duane mame na me nsan kɔ makura ase kura no a beko awura wanya ni bere 0505224944 me activate me phone lines no Queen herself osidana oye me crash wate sir me da se me wa Angola yo mate Angola this year 0505224944 and 0505225578 dear eja kakarika na wakose saneoma na sesei dear otu abaye ikura e free dine mu no wo wadwen kire wo ho ne sei one papa de ya adwen ofrefo a wudi kan wudi de sei na aka se free hen magazine de share ma mintie we na we de papa o jeno on san consider abaye no fa ne ma no fa ma aja then ya wudi kan bu be no ko ye mbagoro mbedama no ho na ma no so ebia ni efe wo de wo je ye ma ukunu nye omunye ya no mo aye ma ye dada ni abaya ye ni je na opese be meye le mo be ma no nya botre na won san ko neki le mo won je no won fe tiki no e fi won je si ho yi na ye no won na busi afon ka sai yi ko me da ma mens me da se be de share hello udin de se na aka se free hen wani o me ka sa free edukrom de share ma mintie wadwen kire ayo nana me da ke nana ade obi fa ni pa krokro ni yo ai aba e woni mkasa woni ma krokro woni mo dodi na papa isa sama ba yi kan bi en ko nka aboni o wote me pra me ma me ko fa ni ni ade ne dre me papa enti me fa ware to a en ha me me mum ko siesie wona o yere ntem kwani be no aye papa ni tena ndi oba ne ho a to hwe na nya yizu anana ai ndo hwe bibi mate da se me de share hello udin de se na aka se free hen Asem Baba me ka se free adamsia kwanso baba wadwen kire wa asemi ho ne sen eni kwa se papa no ko se sano ma no kula because oba ni tini baby
na wo so wo tumla wo be ha da ya mam wa da na mam na wo yiri buru ni ya na ko sieski fie min ka se me jayo aye no ma sisa on be ka sa on fa no man me guo ko bye Mate baba ene won so adwen kire. Hello, udi de say na aka say free hey. Ajia my Krobea na Yaw Asante. Yes sir. Yakanwa nkasa mi. Yes sir. Obo me mrani say ya na mitia ya mi kuno. Oh me for some say na program da bia ni wa menti okrofa nzia. Bi tie da bia. Air condition e bo ho. Na jama tum na bo fa na ho say papa. Pia. Ya menti awate. Ami. Na ya na wa sama kan na me da odi yesia de film yesia de wo. Ewure ya se no yesia de pa wo. Enti na ya na mo kono film o ko tempera mo yo. Mo da so on pedo wa so de on pedo. Ono so ko ya pa we ye na do di kama. Obo akwa ne be me se shine no no o film se to no. Wo so de ya o time. Enti na ya mo nko fu na baba wa woni okra anti wura no nyina se de ma nko de bia na ya o ba nya na nko. I'm going to MPP, General Secretary, Justin Krobea from Paul. Okay, Mate, ono so dase, eja kudia dase. Hello, udi de say na aka say free. Le pate yo fe we enti wo ya ku me ka fe man somebody. Eja ntwi ma mintie we. Le to fe wo twem enkwantaro no wa ba bore. Ufi nkwanta na chese wo ba bore no no. Ufi nkwanta na wa ba suna, ufi suna na wa ba bebia bo, ufi bebia bo a na wa ba interest, ufi interest na wa ba gekrum. Ufi gekrum na wa ba bore. Eni ma mintie we. Ufi gekrum no. Na dia ma ho ba jam. Sabi akacha me kan se ofaki misrano. Sabi we ya be ya na ba de ho no me haji. Misrano a wo mo madana ya se so yam wo ba no o nyama no. Na se obakwa kwatena na yire ho onko tena. Na men kam ho. Benso me da ase me de share. Hello, udi de say na aka say free hey. Ana from the chief because free atozu market. Chief ma mintie wa adwen kire. We dey me say you ba na ha be o to bi o chi o check pa e mi a. Yeah. Me wo machine ke se die mu da na dia e ndi. Yeah. Kada dia mi dia bi transfer sa nyo. Ene de wa ba ma mintie o. Ma ba. Da we dey me da asi. Eja papa na bia o ye ndi. Asi ana nti. Oye ma na pe di ma. Ma do on fa na bia nti. Asi ni do di emra si that. Menso me da asi eburu. Hello, udi de say na aka say free hey. Hello nana. Eja. Ora my friend calling because every bushing 20 aluminium. Hey, twins, ayachi a master tama me why? But you don't want to make tia o mano. Ka kire nsa me da na seje ne so pa na me tene nka che o ma me tene nka why? Tia na tia. Ma me ntie o me de hye. Wana roma papa no. O mla pom kakra na. Uma no ajumboni ni mitri. Uma na ajumboni ni mitri. Papa no mla pom kakra na di. Okay. Ma me di je bia on fama. Mate da asi eburu. Hello, udi de say na aka say free hey. Oh, meeting nana salvetia ko me ka se free atma teki mai. Nana ma mintie we eburu. Nana be di akwe. Nana credit asa. Hello, udi de say na aka say free hey. Pacho efemi lisensi edu me ka sa free oshu amanfu. Ja si edu ma mintie o. Papa no de oye no anyi zi. Nenso abaya no so fa be do aye fun so pi. If my battery be able to na ama o kasa de bia we di ma me nani ama ma me a woni ni kuna ware ntie de bre bata bu ti abaya no kasa fe no next time o nye se papa no fa nyema di ama. Okay. Mate da asi eburu eja si edu. Hello, udi de say na aka say free hey. Se fa me ka say free bonure. Yo, bonure de share mi tie wo. Be pabocho mu wofa. Wofa the pressure. Ele ko se nti me frɛ wɔ papa wɔne ne yere ne nkata na ɔbaa no deɛ wɔwɔ akɔta mmaa no so a wɔyɛ taa no mu nyai wɔhu ɔbaa no so de pressure na eburu ne yɛ wɔyɛ deɛ ɛyɛ ma wo kunu na ni ho akɔbɛ obɛfiri wo ho akɔnkyɛn ya mo nhwɛ yie
na moni ye tena ne ko dua wiye ti abobon kokora ne ho ye mutayo steady yin munya se suba mo ne nenye. Okay. Meda say me last caller udi de say na aka say free hen. Kata Asem Patasi edin Muhammad Gaddafi. Hey, oh manzongo andape. Dabi no Asem Patasi. Patasi yo maminti o Gaddafi. Itio bi ya twasi na mami umprene kwa wai. Umprene kwa sana. Te harumani yesa abi. Na me person gusane say we bien ofiri hefa. Okay, mate. Ewo yekusasi ni wadi nkan aka dada ewe fidie so. Ewura sabe onhwe ugie die nti na ode asem no abayenim ha. Efie ewura no momfre no kosi se ye beka sa asem wo ye wie. Se ewura yi opesu otu ana se ompesu otu. Ense so ka kire ewura yi se wo mfiri fie ho ansa. Kusisi ye beka asem wo awie de ye beye bia wa wunim ofa ke ka kire ne se onso ne phone hia ye hia no enye kwambone so sebe enye ono ne be ma odika wo wiase a wo woyere no akofa mpena wo hwe senior mai ono ye bi senior mai we ono nsu ye bi de mani tua no wa hai ono nsu ye bi ahansu de yi ono nsu ye bi enti ofa ke wonye be ma odikan ena abayiwa ikura no sabe woye tofe se ne ono aka se wo fa wo nso tofe wo fe enti se wo hunu ate aka so a enye ne bone so de wunya mfirifie no ode mawo da ma bia susu na ni wa wo su na ni je wo nso ani je na emom wa hunu fie toto ofa wa hunu wuni mu ntrotwa me na na be ma o se wo ye be ma no ayi wadwen se wo be ware mienu na wunya anokora te se nokora no a untumi da bia ntokwa besi fie enti so ye be ma na ayi wadwen so be ware mienu ese se wunya ano a wo de be managi efie no me ma wadwen bone ya apo nam de ma wo enti wo fa wunim efie kura afi wo fa bag ne nam ha yes wo